yie na afei de waka fa yen ho no yetumi ahwe ayama na bam anopa yi ne awurade aka fa wo ho shall come to pass ne awurade aka fa wo ho bia ebebe mu baby a wo bia jeme so say amen kemu hafo wonye me so say amen o di onyame aka fa me ho bodin eye me ofori amanfo di onyame aka fa me ho di na me yemojatfo ada me na yam Ewurade Nyankopon eka de fa me ho oh unim sa na tie o enu ti na no Bible say wabra na Jeremiah wo yemojatfo ada ne na yem no ena Ewurade sha ase se wo ka ne ho nsem enti se ye wadwene se onyame woni nhyehyeye bia de ma wanopa yi a me pa che wo daada wo ho oh wante wo ho me se anopa yi utie me wo ya abofra wo ye panyini wo ye oba bema na ye wadwene se wo no onyame ni nhyehyeye bia oni nsusuye bia de ma wo a me se wo ye de ba de wo daada wo Ewurade wo nsusuye papa e de ma odasani biara enti se odasani utie mi anopa yi a emfa wo ni abusuan wo mu emfa wo ni kuru a wo mu a wo teme nka anopa yi emfa ho eni baabi a wo hye Ewurade wo nsusuye ne nhyehyeye e de ma wo Osina wo ye mojatfo ada wo maame ye mo no na me Ewurade mennim sa bre no na me frɛ wo se brabe ye medifo na manka se brabe ye medifo kekeus me frɛ wo se brabe ye medifo no me di wo si amanaman eso bravo. It is never over. It is never too late. Oh dear, what's all ya say GD? GD, me say that GD. GD said the Ewurade can be a bebemo. I know so we any sometimes you feel so broken. Sometimes so kodana dear chinwa you could see that things are not well. Things are not kicking very well as expected. But I have come this morning. I carry a message of hope. I carry a message that is to prosper you. That will catapult you to your land of destination. Eba be pejaw ebrofuna ye kan de ehunu huna no. Ne empesem kire nyina say eba be pejaw de wakọ shebre obosha sase so. The promised land, the destiny land. Ewurade nyame asem wo de abre anapa ni be pejaw de wakọ bosha sase ne so. E no na ye kan politicians for brofo de ehunu huna wo no. Enko ba bia. Enko ba bia. Merofo Ewurade woni wo bi. Mesi woni wo bi ye. Na ebebem. Chade betumi ache. Oh yes. Sometimes when you look at your present situation, o hwe tibia wo mu sisi ya. One we betumi kan sema kire ho bebre. I would want to believe say best 10 years back. Best 15 years back. So we be catch them say there will be a time and a day and a season and a moment where I will come sit behind the microphone here and communicate with you. My friend. Yes, I could have hopes and aspirations and beliefs and faith and whatever. Yes, because who be some say plans ben am wa ahead. I have a lot of them. In fact, a chunk of them. So can make it can be brave. But as to I have no idea. In fact, no iota of idea do I have. But the thing is, because I have placed my trust in God, I believe in the future. I believe in the tomorrow. Enti ebia enei mi nisika ni bidie. Ebia nei ni anka nkrofo hwe animu se senka obi person yesikani a e wo senka wo demonstrate some characteristics bi e wo senka wo dai su ne ban bi adi empremprem ye hunu sampa abrantie na ni kire asase a eye yedi asase so ababa we na ni kire asase a eye nkonimdi asase so but empremprem wono na yade de na to fam yi empremprem wono na eni kuni empremprem wono na eni adwuma yi empremprem wono na opa ne ho a onhunu na sinimu yi enu nti de Awurade kan ebebam but ade ne ani gesem ba ko amehunu e wo Nyankopon asem nu se o se kyro sa ni suade hunu ne to ho. The vision is yet for an appointed time. When the time
Oh my goodness. Because the time is not right. So keep waiting. Have patience. Endure. Pray for the spirit of perseverance and endure now. And continue to put your trust in God. Do not lean on your own understanding. If I want to one person who answer no nim dear swinti ano pay one person what na say na wo fa plans. Okay, me free ha me ko ha. All right, any aduane be ni be die. Ye me ni aduane wo feel okay. Any awia me say listen. Do not lean on your own understanding. In fa wo to one person won ti ase ene wonim dear so. Fa wo to awurade so. Hwe wa sorry ano pay listen. Binom ehuru nyankopon se watese atete bi kete. But I have come to tell you that God is bigger, greater, and powerful than the problems and the situations you think you may be going through right now. Hey, obi ho ma imagine nyankopon say nyankopon you timi ya ne so many pa 5,000 Ghana cedis. I am telling you, nyankopon can do exceedingly, abundantly, and beyond human's comprehension. Nyankopon betumi ayama na boro adwene ne ntiase so a ebeye moho a onipa da sani ntimi nya dai ntiase. Eni nti menhuru nyankopon so ye nyame a o ma 100 Ghana cedis. Oyo nyame o ma 200 Ghana cedis. Oyo nyame o ma 10,000 Ghana cedis. Me say he can do exceedingly and abundantly and beyond human's comprehension. Obetumi ayama na boro so. Wa adwene si wa brabo na sei atete apansam wa hwiase. Eni nti nya de obetumi akọ wani mu bi nwa ho. Nsɛm a wɔkeka kyerɛ wo ho no ɛnyɛ nokorɛ mese nya nokorɛ ɛnɛ message a yɛde brɛ wo na wɔtwe bɛdi ho nkɔmmɔ na awurade sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔno ɔnyɛ krado sɛ ɔba be give up on you sɛ mebɛgyaa kwadaa yi ne pɛ de ama no ne ɔpɛ nkɔnkɔyɛ onyankopɔn adan a ɔse wɔma di bɔne adiadia ɛma yɛ sɛ onyankopɔn wɔ yɛ ho abotrɛ ɔse menka nkyerɛ wo sɛ ɛmfa ho ɛne sɛdeɛ ɛpo asorɔkye emu mframa ehum ebetu ɔno nyankopɔn ɛnya de a obe give up on humanity ɔdwene yɛn ho bɛdɔfo asɛm no meyɛ asie ni ntɛntɛm ma memfa wie mmɔbra ne mfama no afei yɛntinsim ne yɛnka nyame asɛm no na afei yɛn sorry so sports and take you over ɛnɛ ɛyɛ ɛbɔ bosom ne de twatoɔ koraa ewie mmɔbra nsɛm sɛ ne bɛsi akɔ ɛna mede ho ama ne bɔde ma ɔse anɔpɛ mi nka nkyɛw sɛ emframa ni na nemu a light one bi on ebobo na ma anu onwunu kakra bi nanso awia ne yi ne ti ene ne wo kire se awia ne be ne ti ntentem pa awia ne be ne ti free no nso no wotwe ebremu akosi no ndu no ibegyinegyina mu aboa na afei e free prem tobra ho no mo kro no wo kire se abiem na mom e free no miensa ebe sha ase kra no mienu abo apa mu ho ba bi e de economy ensa no o kire se ewiem ebe nsuo ne be murumu na kakra na fe free ho no mo de ekro no o kire se aye se de totototo petepete wo mia ya hodo bi enti wadaro ma ewiem bobren sema na opeye ewia ne unity ate asima bo na mom e free prem to bre ho no mo kro no ewia ne bebie mu na asisi ne trase no mienu aba apa mu kopem no miensa no o kire se nsu na ni beba fam ebe munumu na kakra enti wadaro ma ya na wa hye ne nso e de ama me ewiem bobren sem se na ebesi akọ ne da mu no ene me de ho ama ne bo e de ama o dwumadi ni din de maache me ofre me obo ba ofori amanfo shia me na ofre me obi meje wo so aropai jumedi anya me nkwa na me di aboafo no ka ho di Ahenkan kwa me yebo a ajempa hene Kofi Mensa obi K Billy Man yeda seso amaye kwan na woni yen etna me nso me hye wo ba ka kire wo se awurade nam ye so obeka wo wahinta sem de akire wo awurade nam ye so wo a wabemu abu se awurade be pejawo awurade nam ye nso wo a ya wo se nipa yi to twene a wo tutu wani ento obi anim awurade nam ye nso wone wo be kasa na wo wate ase se chia na chia awurade bread so a obetene no ena no wabra odifo Elijah okọ friend saying Abraham and Sarah wo mu fie no sa time no ye friend no Abraham ne ayi o odi na wuni medi ane da no so ne friend se be kwasampani
na ye friend obi oni adwumaye obi ontimi nwo. In fact edian ye de frɛ wo mo na nya senketo a nti ne from Abram ena Sarai ya kan wa asɛm akyerɛ obebre wa bra wo mo ene odifo ni hyia ye no odifo ne de adesrɛde atu awurade anim na awurade ye de ma wo mo na tie ha Bible say asɛm a odifo no ka de kyerɛ wo ne say a year about this time afi sese medofo ebre no nye right a eya na wodi siesie yen ebia na ne wo hwe animu ni nyam maaye mate ase utumi ka se mabɔ mpaye ama bre koso abɔ mpaye no nyai yire wo ho awurade di siesie o na ewo ne bremu no when the time is right yete soro he ya no aba bidi adanse ma me introduce asɛm a na awɔtwe nyina ye ba bɛka nkɔmɔ a ye ba bidi ne na awɔtwe nyina no ma me mpa ho ntoma emfa nkyero ne Nyankopɔn ya adom a wɔkyena ye nya brɛ monwura mu na ye nim ho enkɔmɔ atifia asɛm no say it is difficult for God to give up on man edin se Onyankopɔn obegyae enipa pɛ edi ama no edin so Onyankopɔn obegyae yemu se ma gyae mumu nya mo pɛ bia mo nye ma brɛ mo me ne mo kasa mo ntie eti di obi apɛ bia wonye edin but wo ma me ne de emre ma wo so wo bɛyɛ unse wutumi ka se na adan na ma wo nkwada aso odenfo wo wa wo bɔne a wo tu ba bi nka na de ensem bebre na okay, can listen to me Onyankopɔn ne bɔ yɛn sɛde yɛtie bia na ni gye yɛn ho na ni ku yɛn ho ogusu a wo tenetene yɛn ebiri a Onyankopɔn bɛka se onipa wei meni na wie ɛyɛ bere a ɔnka tiasefo asase ɛho ebiom. Listen to me, it is difficult for God to give up on man. Edin se awurade Nyankopɔn bɛka se emmofra yi megyae wɔn pa ama wɔn mo ne ɔmo pe bi ɔmo nyɛ. So when you read the Bible from the account of creation from Genesis, Bible say when you look at a new man Onyankopɔn yɛ anopa we will be a bit scientific. Enti mo a mo science students no momwame na yensua saade we mame entwetwe mo adwensi so I want you to have that nostalgia feeling. Me pese wo kai bria na wusua science no. And it's when you read the Bible in the book of Genesis, Bible say ansana Onyankopɔn ba bebo wiase no. Enye so sorry prekopa no boy we call something universe. Universe comprises with a whole lot of things, galaxies, planets, and all that. Into a new universe. It's when we talk about galaxies, science students say, oh, okay, galaxies in a dozen. You were Milky Planet. In fact, from there, over planet now we universe nankasa the mother of all. Onyankopɔn ye we ni mu nyina busia Onyankopɔn bɔ suru ye kata ho kakraka yi ani mu nioma wose mu mfa dua we nsi ha mu mfa nsuo we nto ha mu mfa mframa nhya ha mu mfa we nya sei onipa na me bɔ na ba no ɔsom me bo ayefro no a wo ba no me ayefukuru eyade a wɔsom me bo ɛni nti ɔba wo behia nam ɔba wo behia nsuo ɔba wo behia dua ɔba wo behia mango ɔba wo behia dua ba wei ɔba wo behia wei ɔba wo behia wei all these things. Now, almost science and never can't say the planet Earth. That is not the only thing God created. And they will talk about Mars. They will talk about Jupiter. They will talk about Venus. In fact, they have a lot of planets. God created all these for the betterment of man. Sometimes a yatenase na dwendwen ho say enti onipa ba akopɛ ni Nyankopɔn ba bɛbɔ ɛne wɔbɔ soro bɔ asase ɔbɔ mu nnua emframa ennuoma hwemprempena de ennuoma sɛ odasani no a Onyankopɔn bɔ no nya ba beduru a ɛbɛboa na ma na setena mu ayɛ mmerede ama no enti onyame ye saade we nyina na ne botaa nyina ne sɛ wɔbɔ nipa ɛne Nyankopɔn ɔdwene nipa ho ɛne Nyankopɔn nipa som ne bu na tie ha wabra impo when man fell
onyankopɔn bo Jupiter hwan ne hwan a wɔkeka ne nyina bo mu ma ne bɛyɛ universe a yɛwɔ mu galaxies, yɛwɔ mu stars, yɛwɔ mu moon, yɛwɔ mu a whole lot of things. Yɛwɔ saa nneɛma wei no mu nyinaa no a hwɛ de onyame san ayɛyɛ. Onyankopɔn bo wei no mu nyinaa na ɔse daabi. Sadeɛ san me ma no ɔmo behia ade a yɛfrɛ no sɛ ɔsenane. Enti mame mo ade a yɛfrɛ ni moon no yenim sɛ ɛyɛ hydro power ɛna ɛ power o. Yenim sɛ moon no ɛyɛ oyusu ɔfrɛ ne sɛn solar power o. Yenim sɛ oyusu fossil fuel o. Yenim. I told you earlier, say we will be a bit scientific today. Yenima de kodia onyankopɔn de kura moon nim. But ɔse onipa na mebɔ no ɔsombo. Ɛne nti wotie the Bible kan ye de fa dasani ho a abɔdeɛ nyinaa ne sombo paa de mawurade ɛne nipa. Ɛne nti ɔse wɔyɛ yɛ nim nyinaa wi asɛm ɔkan sɛ afei moma yɛ mmɔ nipa say yen suban any yen so. Why the catch say God is ready to give up on you? God is not ready to give up on you. So if you think he's going to give up on you or he has given up on you already, that is a fallacy. Onyame no dwen yen ho. In fact, what aso dwen yen ho. Why onyame onipa somnebo. Hey, enti onipa ma no abo nsuo no abo dua. Listen osim fiti ase no na asase ne sakasaka. The firmament and the water bodies, everything na aka bom a chese wo titim enye. Oh, listen to me. I pray God will give you more insight about the account of creation. Oh, can you men can kind said you're walking kind the book of storybook will be no. But katira won say awurade mame wasem ne mu ntiase mame asem ne mu ntiase no afre we na ba no afre we no aba botai ni nyina ne say ode be ma nipa se na be ye onipa setena betimi akoso kama obo osenane ose anu ni be pie nwumre na odasani ehunu ne nante bia owiye no se mame mmɔ osenane na mame mfa ne bi nka ho ebeboa no stars. And what they also can. Oh, we are not see there be. Mammy, some fair yanko pee me may so. And was somewhere we are can home. And a yak so a pie and what the primo. Oh, Yanko Poy, where do we na? Only pass there be. Mean tear the radical. I was here. Bible says even when man fell, God demonstrated his love for man. So he made a skin to cover the nakedness of man. Despite all the things. In fact, Sanka Yamini Nipa and why would you do that? I spent 6 days in putting the environment together just for you. My way to me, yeah. My country will say, baby, I'm the what way. Sadie men yet. Onipa ye. Onyankopo ankase debi. Why ye? One mami bu food ye. But a uradia bufu shie mumpono. Or wa badaye emanipa daseni. And into we no say, mahame. Dia me kan sa monya makoye. Na anso so me be kan say me be yi mototwene. I will never give up on you. I will make a skin to cover your nakedness. And God made a skin to cover the nakedness of man. And so how? Afi boni na sha se. Hey. Twa so sa. Boni ne twa so sa. Ni nyina munya. I love my people. I created them for I have the feel for them. I will never give up on them. I will never give up on them. And they ready for so
And I mean, it's me and says, see upon your cassette. We belong to the family of God. I don't wear Gini D. Yeno. A Rania Kupoma to me, and Mamu Ebabe and Ma. It is difficult for God to give up on you. It is difficult for God to give up on you. If you don't know, I'm telling you. And it's Jawakuma Mufama Jawini Pedia Mufamano. Adding to a big Jaro Pediamount or Gino Hododo. Onyakopoya Adomoa. In the ensuing days, we will delve deeper into it and we pray for more insight, understanding of His word. It is difficult for God to give up on man. Adding say uradi obeje nipa pediama na me ni omi enu pa na hwe onipa ba ko pa uradi be bono no abosoro osama mfa we mra dabi mame mfa we be sha ha mame nye we mame mfa dua we mra mame mfa we mra na we puti we ni nyina together owi nyankopon bunia ye ni nyina mu nyankopon se dabi da mi nya wo pemfa ma wo erani hunu ye mabo ewe ni dimo amen ye the sport say to aso omu wi a ye de aka nyina enso so e de beka ho e de ama wo ofre me obowo ba ofori amanfo na watwi. You could see that we have a powerful message for you. It is difficult for God to give up on man. Enti baby bia wanante akudru ebia na wadwene se wo ye boniye ni ati se wo de ye hwe enye ye. Therefore, it is difficult for God to give up on you. That is why you are still alive. He has given you a second chance. All He wants you to do is to realize that He still loves you no matter what. No matter what you do. Ewurade do. Yes, we chiri boni but osan ye boni anu aduro. We kura na demonstrate sampa. Onyankopon edin so obegya nipa pede ama no. Onyame wodo ye ni o. Ewurade do awodo ye no. Ebura adwene ne ntiase so. Eni nti na obi kɔbɔ kro no na wasan kofie ye tututu enka no. Eni nti na wutimi ye boni. Wonu asem na mekan. Wutimi ye boni still. No akogina son dem no akofa microphone no atodwom na ngosire hwie. It is difficult for God to give up on man. Edding. Eradin kan hono mo moaye no ma na se mu ntiase ne ye nante ona kwan mu na ye nyinhyira ma ewo Yesu Kristo dini mu. Amen. Sports. Ene de to aso frame obowo ba ofori amanfo. Fa se otirimu na awatwe se ne ye deal ni se edding se wurade obejai enipa epe edi ama won. Jo ma chen. Obi Mijoso. Na bibia bokode. Bibia kama. Na nso ye. Nyame adom nso me hoye. Nyeda nyame ase. Nso me hoye. Na what you for ase and I think it's the last day of the last day of September. Yeah. You prepare China you different new month. You cross it over. Okay. To the month of October. So no 31. And you 31. And November so 31. November so 31. Ya kadi nyina 31. Okambuma 62. Yeah. November 30. November 30. 30 days has September, April, June, and November. All the rest. Confusing. Me confuse me and one of the kind. Until November, so 30. November 30. Yes. And October. Said you see or kindergarten. No. 30 days has September, April, June, and November. And okay, sir, are growing so. Oh, madam, pa, is your botoshi. Only okay, sir, grown. I want just one should and school. Our year was of us. What does she? Eh, is your botoshi. Now, mobile in seminar, not more committees. Madam, no, the botos. Okay. And your my own quala bringing an unino, a woman to me kaibi. Yeah. Until 30 days has September, no. You see, and quala brimuno, and April, June, and November, all the rest are 31. Which has 28 days. Yes, in a leap year. Okay. Yes. Okay. It is a walking okay with Obekai, and Adia Bakwa, who teaching, so when I say, Adia, oh, Chirakwada, and now the two drama okay.
na teacher ni bi anso no onimade kakra because the more now teaching the more na oti ade na sim more the more na hunu more the more ade bi awo the more na hunu more so because teachers for intelligence yes indeed omusu ade bi a nti omo we fresh yes na me wo lecture bi wa ha unfortunately we film me friend say opoku say opoku kira ade afi duru ba bi a oba class anu onfa buku kura ma because ade na wa kire no I say we repeat this ade no for a number of years nti aba be ka ne tirim and a teacher ni ba kon so ne friend bluetooth about connected students yes bluetooth so no ono no we bluetooth na adwen no nti we sua ade no ama fe duru ba bi a ona nte kra na obum say o define words ni bi microscope it is there ono nkwa na nti no ono na mo no bone dam ohia psychiatric attention we be sua ne ma we nyina na microscope kra mpo no wan fo nyi hu bi da na wawu a asem o asem ba sisi enya bi ne sua nyina no sorry obi ebi wo ho no mu but yen ba bi ane yen wo no so obenya bi pa na even be pim sa abre mouse we obi kura ani ma de kodio but what ni din da nti eya so yen hwe anyoma ba yen bonsi na ye kire nkola de S for strawberry de na strawberry so no enu nya kire pa A for apple no so are you telling me say sakoda no ohunu Afghanistan and what's work aden ya see A for apple nti e bia ya apple yeah, to London bridges falling down for bridges we board them higher. You for the media. Strawberry. But who back up me we are saying that. I was available. I'll be within a year. Oh, Charlie. Okay, it's Mami Yabona Monfa Sports, no. And so and for my energy. But Obi decided baby and about code. Nanka hola na me bana, I then I can't feel home. Obi decide baby ana be ko November baby abeto abana ko November 30 nti next month 31 yes you see akabe 60 something plus days 7 nti em say aka 68 days yes 68 days na elections na baso Ghana decide yes na yeah nti Kobi baby obi abeto abana ko no de omu Kobi ya mo fa nto hanu man na ye ba ye nkaka ye countdown okay Obi ani mebi obeto akọ. Obi ani mebi obeto akọ. Sa wo ha wonim. Ni mebi obeto akọ. Obi nim. Omo enya hu bebi obeto akọ ne kakra bi. Yeah. Okay. Yeah no mo a. Afi ni egusu tietie mo messages no. Messages in there dada na. Afi ni egusu so hwe omo ne ye. Omo ne ye no so de dada na. Ani egusu hwe yi. Ombeba no ababa hwia bu mbet ye 2 years so mo basa mo say the more na sisi a wo engage society no wo engage inkofo no ye to aba ni wi a no san ba ye ho available sa na ehu se wo no but ye nto aba nwi na wo beja ye ho no nko na wo ntwen next 4 years abato san ba no na wo san ye ba nti say ye san wo nyina na say eyen citizens no ye sua ade wo ye sua ade wo nti ye behwe 68 days I was say a friend is saying wo a wunya decide ye no de by now I was say utumi hu baby abeto aba ne de afa so hu onto sukra mpa ene hu so there be abade men ka se wonto o men ka se mo bi nto o mi se wonto so de ene se obi anu ni but I was obi ato aba enti sa na yo agin se be wi nyansafo nti wonto aba ana wa brɛ wo mu nti wonto aba enkrofo mu de omo mmerɛ ye ne bekwa koyi obi a ebia wo bonyo so e de abrɛ wo nti sampampa sɛ wo so wo pɛ wo kyerɛ sɛ ɔman no ka ho bi na wo pɛ wo kyerɛ wadwen a wo de kokoto aba so onipa na anwi ni kra no a wonim sɛ wakɔkyerɛ wadwen papa so ati ase nti yenya ne saa nti ebeko monkomra ena no pay adehyeman ba Ghana manba yema munyina kwa abaso no kubi onsan fa mbra Ahenkan 93.3 so yatena si ya gudie mu nsem ene yedi hia ewo maache show no esumidin Yoshua Kwabena Ejenim Yosef Eji
obetine nkan Benito Mole na fi eye Raymond Ashete Rats enso produce show no ena no premier fasida ema Royal Furniture omabo aso yasen meda gudie mu nsem no enso bro na de tie ne se opese oye nkonwa edigu dem adie bia fa carpentry hu bia se bia kitchen cabinet se ye wardrobe se ye mpa na se pono ene nei opese oya furniture mu enso eye Royal Furniture kachi na fi yemboa na bibia enko kama mfa ho ne ni apese oye bia se carpentry adwuma nko ade a ene Royal Furniture be ne kama ede amawa oha bia embechi bio enam gidi a ye wonti no ye se ode oba ye charge you say nei sofa no 1000 o de fa na bra o de half ba ye be ye ede amount ye de buff na ye wi a na fi half na aka na wasan ede aka ho na bibia nso akoye ede amaye nyina ebia wa wutie mi anase bia oba bi wo fie ne neje carpentry adwuma no ho a ye se fa ne bra ye be hwe ache ne kama ono nso no enya ne nsa no adwuma na bibia nso akoye ma efie eni echire enso ayedin Akim State SHS Junction so Ohima Junction so ena obehuyen Mr. Sumeni number ne enie frɛ na feji nchiremu a sin medie 0244 58 84 48 0244 58 84 48 and 0248 10 02 48 0248 10 02 48 na one Royal Furniture enso edi enkomo na bibia akokama edi amount oba no wo fie no owadoma chedie bi in fact oba no onima sapa rap onimbopa more than sa kodie oba no sanso eyi nsem kwa ma nei efie obia energy sa adom achede Yankopon de adom oba no e ma ne mfa ntina fie na ense kwa enu ntino yade a ahenkan kida fest no edwuma dia eba so we ye be showcase talent e wa oba no mu no na nei ono so nya achade ene no bebre na enso edi akofie enu ntino so oba yi owo aya adom achede bia Yankopon de adom na oya utim se we die odemu soronko a misro fa ne bepiem ewa ya Ahenkan FM hanom na befa forms 20 Ghana cedis per oba na afilia o de fa forms ne ko didie ndu asambra na bibia nso enko kama fama enne the deadline day of air forms no say oba befa forms ne enne na yeda etwato a na say yede air forms no open kiremu bia 0244 878763 0244 878763 and 0245 20 48 95 0245 20 48 95 na one eye mpenufo nso edi nkomo ene na the deadline day of eye forms no enutini se wamba na etwam ene se otutum dika na oba na bibia nso ekokama de maka na yen se oba forms no 20 Ghana cedis bra na bafabi na oba Yankopon edin ho afofia achede ahodo a egusa program yi so no ondi bi enkofie na bibia nso enkoye mfama mo Jubilee Hospital enso se bra nyarwa bi ehyehyɛ ho ene wakon ho no ho adu akon hospital sa nyarwa emfiri so da mfa se oyarwa no eye malaria se eye typhoid yarwa bi etitu bia no yese fabra o de bai behwe aboa atuase ntempa so e de amount ebia pese oba eneya na akọ eneya sa konya no e ho no e de amount sa so na ebia oba no nyarwa no emu aiden obeso beda ho na a doctors a nurse for enya so abotre egina so ehwewa sa konya no enso aba wabra utwes ka kuma bi laboratory o ho no eneyu pese o hwe omogya mu obeso o hwe eye blood type a o join a yese bre na fe hwe emboa enso o sa ekwan enso pharmacy e ho no enu ntino eduro bia bi bunya bi ato anom dia sa ho yare antinental care enso abao we ekọ de ma apemfo no ebia nyinsen wafa bi na unya oha bi e de fa ho a yese bre na vie ma ncheche mo ma no omunyi enjina brane na bibia nso enkoye emfa ma theater enso aba ene se bia surgeries and so operation mi na pesa ya ebebo o sa ekwan eso sanso na maternity e ho e de ma apemfo midwives ehwe aboa ma boso no beso no nso bawo afa ho afa oba afi ultrasound ni electrocardiogram machine enso aba we no scan bia bi betwa bi edema apemfo ma na emu odunso yare mo amo prostate mo bana fe scan no yetwa bi enso edam scan ye twa woni asem bi na afi yetwa enso edi ama cancer enso aba o ebia na ayaro bi ehyehyɛ ho asem mi kiri wadwen so unhu obi a na ukodu nkomo edi akire no ebi akokon asem edi akire nipa na ekina edadwa so na amanfo so eti okukuom asem yesi tunda for asem no bra
ube PM ya kakachi ya kansu timafia akansolo kama ma saw how no enso afuru so ntempa so wani ina wohwa dia unhu a yese bra yo icon ko no man fidie ahyemu ma wani yare nyina no yede besa etu ase ntempa so ama wo se de bia utwi nanso kalesa oni usen eye no wani enje ho yese bra be polish usen ama ye be replace usen ama be ma usen ai futa amane yesre a onso watimi asribi diabetes na hypertension for no so no feel na pa bia no nchekere ekoso edmamo kantin ho bibia wo bia na opedura pomuduwom enso atwadia eno no eye Jubilee Hospital ye kantin no sa obana insurance no so no ukita bia ye de esi tumda ye beje na ya hwe ye odan boburo dia so Amantra bridge ne so honom ena bohu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akoye edi amount OD Electronics enso sebra na de tiere se we edwuma ko a ehye odi media networks ase se open television ato se open air conditioner ato se open fridge anase nei washing machine, rice cooker, blender, ceiling fan, electric iron afei bena any microwave ni nya no uremu enso ewoye OD Electronics na via boa o sa nema we nyina emu na asemda ne se wo de o ba fa scan half bra wo de scan half ba ye de TV ni be ma ye de AC ni be ma wo use so no de treatment enso etua na bibia so ekoye e de amount wo hwe achi akwan e wa achi mo da han ma entity Ghana Police Service ho no ma ye no e na ebo enhwenim na ne yi se wo ye seamstress wo ye teacher ni wo ye nurse ni wo ye tailor wo ye market woman mechanic na o pesa product mu nyina bidie be pm ODI be mo bi na onso akoyusu na bibia akoye e ma o ba ka national nsom so the Ghana card any guarantee so be ka ho aba wo penchirima asimidie ya 0539500 514 0539500 514 na enei one nipa no enso edi enkomo na bibia akokama edi ama Nasco TCL one high sense adwuma na ye enso ewo ODI Electronics afa First Enterprise enso sebra ye dealers in DSTV, Multi TV, Canal Plus, AD Plus and afa Star Time say no person tofofo na use na so person recharge there nya First Enterprise enso en kama edi amawa o ha bia embechibu television brand bia ne size bia ope bia no bonye bi ato our First Enterprise TV guide, fridge guide enso abanansen kania no engina so eso nya guide na fe odibo TV eno fridge ne ho ban makane dunduduma airby nya de betimi asay no TV antennas ebi ho TV wall mount size bia ope bia no bonye bi ato our First Enterprise satellite dishes ebi ho TV na afi decoder remote ebi aba decoder stands enso no ye de bi aba nya no kwa air conditions enso no ya de ebi First Enterprise air conditions brackets ebi aba CCTV cameras ebi ho ye fixe ama we bia wo bia no onso monitor ne ekoso bedroom ne ekoso kitchen ne ekoso hall ne ekoso office on modwum honom na bibia nso akoye edi ama no tin be pm First Enterprise na oni embedin sa so enya no kwa First Enterprise any Mkopa Ghana enso ekwana kana manei ya the original Samsung phones enso free ya the ma credit na fi unso watua na de tiene se o ba fa Ghana card bra o de Ghana card ne ka ho ba the phone mount tua kakra bi fa ka ho the phone mount na also the 4 to 6 month etua na fi phone no enso abaya odia forever wo hwe achi akwan wa chimo dan ma First Enterprise so be hu yen ye di o chimasi sport no na bon hwe ni pempen de e fa nanes palace du on ma tutuani opposite one ma no bonse ne MTN color building bi on ase on man First honum na First yenso ye wa bra na oni embedi eye ensawo so 0244 515 0244 515 and 0269 305 785 na one First Enterprise enso akasa wemu enwuma kwana no pay omo so ase na ida gudie mu nsam ehia o kasafidie eso
nano payen samna se free Ghana Premier League no enso aso na fe ndi nkomo emfemfermo emfamo da dani area man se games outdoor etodwa no say enesiko Nations FC etna fie omo antumi anhemi Hato Folk enso antumi anhemi Brekum Chelsea omo etna fie boy kana ba ko a Kumasi Asante Koroko enso eboy kana ba ko Bechem United for etna fie echi Dreams FC ebo me kana ba ko amantumi ante Basake Holy Stars etna fie omo ehye kana ba ko Mediama enso ebo Academy no Young Apostle omo etna fie hye miensa ama Diana Stars eti Academy no Hearts of Lions etna fie ani obiane Go Stars ekotie obi antumi amfa ball Anthony Nyanko enso atena Lagos Cities etna fie ama Kala United ekwachi omo ebo ne kan mienu a omo antumi antimada braka FC Samates enso etna fie ehye kan mienu Vision FC enso etimu bako asat na table no say NCT media madikan 9 point enekuta biani Gold Stars enso etosumienu omo ekuta 7 point Hearts of Lions etosumiensa ekuta 6 point Nations etoso 9 omo ekuta 6 point Vision enso etoso enum ekuta 6 Kumasi Asante Roko omo betosu nsia omo ekuta 5 pointer omo about 3 games enso Bechem Brekum Chelsea omo etosu nsia enso ekuta 5 point Basaka Holy Stars enso omo ekuta 5 point enkrono Bechem United omo enso ekuta 5 point Samates etosu edu ekuta 4 point Basaka etosu edu bako omo 4 point Karela United omo etosu edumieno enso ekuta 4 point edumiensa no Accra Lions omo enso ekuta 4 point Hato Folk abatosu edu 9 omo ekuta 4 point na Asia ono sei ene esitie bobokwa ya fan enso etosu edu num omo ekuta 3 point Dreams etosu dunsia ekuta 3 Diana afoni amankoye emfamomo omo tosu edunso ekuta 2 point Anafel Lagos Cities enso etwatwa one ekuta 1 point yegusu ejina Ghana Premier League ni no match day 4 adia jumadi no enso enya atofom snedi kan abomu results pfum by no edi amount no Brekum Golden City Park no Brekum Chelsea womo eni Kumasi Asante Koroko edi eboni at the end of 90 minutes no adia na se game no ende 1-1 draw kotoko ehye bako Samson Brekum Chelsea enso etimi eti sa ekano game ko ni wie na head coach edma Brekum Chelsea ndi edi Samuel Buodo din kuma kakra eja se ne boys ndi neni agida mom ye pa na ombobo niye se obo against Ekotoko any prosperity ogum first one of the league na ya na emu edin pa ombobo niye na ne boys no omu ye adwumaden na so draw no de enye mfa omo de omo feel say draw no lose the mom na so draw na ba nti ombefa ne say we worked their match against Hearts of Lions, so we were able to close spaces between the middle. That's why we didn't equalize. We create chances. One goal is a goal, so we're still working hard, working on goal scoring. So we hope the next game the goals will come. We're able to contain them because we watched their match against Hearts of Lions. We're able to know that they are not looking more threatened, so we release more men for. Yeah, I'm really happy because they played well, and then playing in the Kotoko, getting first 11 in the Kotoko is not easy. It means that we did a good job here. We have a good team, and today they give us much. So that's what you want. So playing with the Ogun is a good coach. Playing with him is a very good coach. So though draw in the home means we have lost, but we take it like that. We Nkoma Brekum Chelsea head coach ni Ede Samuel Buodo Edijaye. Yena ni na fe enremo enso other games adani Eromana said Dreams FC etena fie ama Bechem United ko chemo bone kan ba ko a omo antumi antena head coach Anima Dreams FC opa fa Karim Zito wade ne koma aka enso di jaye after the game we pan say obi anya botre enso mfama no ebisa ne mrante no enche bia ena omo tonton bi enso ekomoja place bebre na enso ekwanti we new players a afi na okeka ne mabodi na fe bia so akoye Anima Dreams FC boboko no waso hwebo ankwara no eboya omo be say 5 matches na we be koye Anima Dreams FC ne do hia enso supporters no ebenya akomatoyem de ma Dreams FC boboko no na ogidi ankwara no se ne be koye ade amomo. And on these boys, you saw it yourself. The way they gel, the way they play, just in a few weeks. I am expecting we'll be competitive in this league. Pre-season is like that.
Sometimes you can start well, but you can't end up well. You can start poorly. I remember the last year of Alex Ferguson, he ended up winning the league. This is preseason for you. We are all trying, the boys are trying to adopt to the new system. I'm pleading for patience from my club supporters to be patient with these young boys. By the end of the 5th match, these boys will come up. We am commander say coach Karim Zito head coach Enema Dreams as Wobukono and so Edija after so tena film ya bona kanaba kwa want to me Antena Bechem na head coach no and as assistant coach and so set to say or den komaka Edija was so done Remo game on the Dreams FC ko boy no amateur Dreams videos ni bebre and it e bom ye papa en kwan amdo mafaso e won se ma to me anto atena de e on goal and as pay go game nim na so see on goal and so e go and it ma konkoni akomne game saka cheno so metumi ato ntran fe bia koyi na Bechem United Bobokuru. We worked their match against Heart of Lions, so we were able to close spaces between the middle. That's why we didn't equalize. We create chances. On goal is a goal. So we're still working hard, working on goal scoring. So we hope the next game the goals will come. We're able to contain them because we watched their match against Heart of Lions. We're able to know that they are not looking more threatened. So we release more men forward so that we can get a goal, but the goal didn't come. So we hope going forward we work hard so that we can score. We need to push them. We need to push the guys so that they can play about themselves so that we can win more games. If we win more games, we are comfortable. We commander say Bechem United assistant coach or fan set to say and so Edija after the game the real game as a man of the match no aya branch fan Isa Nyako ono sina kan Enema Bechem United boku no wade ne komaka enso de Dija oso no be pion Bechem sedanche ye na oba no nema ekoye enso eda man papa oba no Bechem United no performance no e wosoro eyese tiada na so oso no branch wade kan anya man of the match ne de afi oba konkone abuase de Bechem United be wie league no na sema wuramu enso top 4. First of all, I just have a man so I can't make many 3 points. Match no, I never bum na. I'm not the because show match against Heart of Lions. Team say match na yanti me anyere wan push ya yanti me ne enwini na Nyankopon aduma. It many 3 points. The man can say go no yin na home advantage one thing say the moment na we go game say we me try now push hard. Now you do bit my be as the anti and na motivate me mama here. Which is a boom game and answer if you don't plan a quarry or try to meet a man of the match in the day. The team be our player of building the so. The say players in the break, but they may be a meeting up one of the United. Said I'm about the bad team for 19 minutes. Messiah and I met Buama head. I said it in the city now. In a bomb fire, I feel now. Many more opportunity, the many team will be better for him, said a bear. We commander say Bechem United na branch fan Isa Nyako enso Ediaja. Na yempemo 2024-2025 Access Bank Division 1 League in Zone 3 match day 1 enra best 5-6 games enso eba so ene aka 3 games everybody free honom na say na results na esi etie akache All Stars etnase ama nei ho United etwa na kanum mieno akache All Stars entimi anti kanibi Inter Allies enso etna fia kofowia sempefi etwam ekanum baako Inter Allies entimi anti Okwa United anshebi Home Stars enso anshebi True Demo FC enso eshemieno ama Rain Masters FC omo she 9 Positive enso ani Atran Divisa sa game ende 1-1 and Monday 30th September games miensa ena eba so Kofrodia Sports Stadium Kotoku Royals etnafie no miensa womo ene Nania FC edi eboni sanso na ni Ejai Kiriku the second sports complex Bobo kwa wondi edi Accra Great Olympics omo etnase no miensa womo ne Akosumo Crystal Palace ebebo na feido ni chiem Organaman Soccer Center of Excellence Pramprama na God etnase womo ene Golden Cakes edi aboni we update every Division 1 league no match day 1.
Udani Eremo Ghana and a 17 so say another and a said Drono etoja uremwana se wafu zombino ebetoja obiman su Togo na Nyankopon ayaduma on the 17th of October ekopem 30th no and a said Jumade Kese no etoja na head coach no perfect Desmond and so aden kumaka eja enano pa so Dani Eremo and right ende o GDM pase bia and so be koye ede amon papa na Dani Eremo se Ghana and Togo Niger denina and so group bakuma ye kwa mu na fenya kopon ayadoma na ese wafu zombi no enso atodwa obi man so Togo na Ghana as at now ye ni stadium satisfied stadium I betimi abo CAF category C games so ye last game ebo Ghana ne bo Kumasi Baba Yara Sports Stadium Ghana ye ne Angola de ebo ni ano na African Cup of Nations eba so Morocco next year qualifies no match the one eba so ye bo game we pe na CAF chema baby ebo game ni de ensen fata say nipa kra bo hon ntino license a eda Baba Yara so no mpanifo age na mno ka say de ayade a NSA ene aban enso etu stadium miensa Ghana Cape Coast Sports Stadium Accra na fe Kumasi say omo hwa ye nsiesie ma next game a eda Black Stars ni yahwe abon Ghana mno ka say de ayade a CAF enso abepiem Ghana na no ada omko inspect Accra na fe Cape Coast a Ghana ye hwe anim say game a Sudan eda omanim next month 11th no ebon so Ghana bibia so akoye na isa Ghana ye hwe anim say benya temporary approval Cape Coast and asa Accra na fe game a ene Sudan bebo eno ye match day 3 of the qualifiers no yetimi abo Ghana ya konko phone cross na yen shase enso emfemfri Europe dia games awodo na enso eba so Europe do ni chiema na se EPL games eba so sanso na La Liga no so games enso etimi eba so na enra games no dia ekoye eni EPL 2 games enso eba so Ipswich Town omotena se omoni Aston Villa ekotie game no endi 2-2 Manchester United etna fie ama ne Tottenham Hotspur to share no so etwa no eka no miensa Manchester United entimi enya no ba kokra Old Trafford enra na Dani Osu eni yie enso honoma na ese nu nkomo na no so no medi eja no La Liga Santander Celta de Vigo omo eni Girona game no ende 1-1 Athletic Bilbao eni Sevilla 1-1 Real Betis Eshebako Espanyol enso entimi ante Atletico Madrid Eshebako ama Madrid Real omo so omo timi Eshebako Italian Serie A Torino Eshemienu ama Lazio enso Eshemiensa Como Eshemiensa Hellas Verona ete kanu mienu Roma ehye mienu ama Vinicius enso ete kanu bako Empoli enso ene Fiorentina game no goal anto bia temu Napoli ehye mienu ama Monza enso entimanti we update no so efi Italian Serie A no mu by idimu komo no ye de ama German Bundesliga hosting kia ehye mienu ama Eintracht Frankfurt ehye kanu enan Hoffenheim ehye miensa ama Werder Bremen ehye enan we ni anu so epie mu Germany ye French League through etna fie ama Olympique Lyon etwa ne kanu mienu atulu enso ete kanu bako and yes ese bako ma Reims ese ne kanu miensa sanso na Nantes ese mienu Saint-Étienne ese mienu Strasbourg etna fie ete Olympique Marseille etwa ne kanu bako a Olympique Marseille enso entimi ante yenda ni Enremo FC Barcelona bobo konu ndi nkomo femfere mo ema ene anopede na so dani Enremo Barca so ya na otwewe ye omdi nkugo mo eti omo bone kanu 9 amotimu mienu na report atodwa ene samo omo place awodo no bia na ama prepare no ama sanso aretene nchebia ama siase esia kan ede Barca bobo konu branch fan Frankie Dion siase branch no ne ho atono na fe Gavi enso ho atona omo game edo manim Champions League omo young boys for enso ebono likely some right team enu ebetumi agina mo sia kan edema Barca boku Kofi Yenko na Ten Hag no so no do on through sack after match day 6 United omo eda 12 position 12 position la United eda omo 2 point 2 point per United and some we need game craft here na I'm the draw I draw you United okay that will win 2 points. United will bear 7 points. Say about 5 games. 5 games that's what 7 points. United. When we are best number. Now if you the update in there, but head coach Ten Hag no.
so bibia mesa kana mo nsa kana mo jan sama na ejuma ya fun so sika ono no ho wuze no pa mo kra winya no anya ejuma ye see ya captain in the morning that was meeting you shall covenant jenny wia ye be sen shia 1 o'clock na afia de munchichi muni update how the air bani na enso edeja Yosef Ajuti ne company to Mali na afi eye Raymond Ashete Rat e produce show no Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Move
Young Fasid and confirm the sports team Joshua Kwabena Ejenim Kofi Ejiri and Afi Ben Mauli. Yedomasiya to also bring in a time check some 48 minutes. Station in the Ahenkan Nimum ye frequency modulation. I transmit was so ye 93.3 megahertz. Mami Equia Frakumo Batampa studio and you butu anopeya. Eja ye mu. Ye can be gum. Ye queen and him. Charles Kwejo Fosu with that one. Pim. Every day. Me pato, I had a show tribusa. Any penny no. Any penny on a bedo. Any penny na crowd away. I'm an Yankwa. Akim State University College is 7 control. Set 2024-2025 academic year no gusue koso. And in Tima Obani Ramesian, yeah. First degree programs in a koso. The entry requirement SSCE was CABCE. Nina or the Bebana feel about pursue first degree programs, Akim State University College. Me pato be brave final year SHS students are matron so heavy, also bet me about a fat of phones. Na fee watching me no say grandpa level 100 for no. One more report back to school. I know sir a bit more vacation, but most of them they are all reporting to school. It is a HND diploma holders, more the NSM mobile 2-year top-up program. I feel all professional programs need to be on to say ICA Ghana, ACCA CIB, and your CIMA. Be brain work at home. Maybe I know we school at what's in a fear. You see, I over 25 years. Me patch on so to me apply as mature student. Or the answer about your entrance exams. Soon here SSC and I say wasi, you are good to go. Yeah, yes, school no crawl so easy. Send you be from Monday to Friday. You can still make it because your weekend school. Ewa honomo edima ubibia. Into what TMNI ojmeni. Now still now you want to take advantage of this. You can do that and pursue your programs. Ewa Akim State University College and say lecturers no jibre nyabotre chrewa de ma wote ase enya senketwa. Na sa okwa Akim State so it said you call KNUST. Who bisa sa adentia. Sanse we are boarding krata no. Wo mo ne dey bro. Enti baby awobeda ebia na we chiri na wutie me ubisa se na oba benya baby ada you ubenya baby ada e born so da from pa very affordable just for you. Business programs your BSc accounting, BSc marketing, BSc banking and finance, and your BSc human resource management. I feel engineering programs your BSc electrical and I say electronics engineering, BSc computer science, BSc a Bachelor of Science degree programs, discipline excellence and development, the greatest name in university education, Akim State. About our university and website www.asuc.edu.gh asuc.edu.gh now visit now fee entry requirements any programs any other information necessary ones where timia call perusu for yourself. Abuabo asene kwantempoin so and I will be hunu yen your asene emusie hono na be hunu Akim State University College. Monday to Friday. In fact, a Monday to
Sunday. Your honor, yes, Akim States or the Aquenyanaba every day. So we gotta switch to the brighter side of life and celebrate our brothers and sisters having their birthday today. So let me start with this one. Francis Sosu, a glorious happy birthday going out to Francis Sosu. It's been days. So Francis Sosu, and also to Isaac Ofe Ansa, Jankwa Williams, a glorious happy birthday going out to you, and also to a sister, Jennifer Opon. Hey, what about Jenny? Afei Miriam Bema Ban Kofi Thompson. It's your birthday today. Doji Archery Charity. So to the thousands of people celebrating their birthday today, Unyankopon come home na onyema koma swade emfa emamo. Monyo ne etwa guo no. Daddy Lumba sim pim. Opani man shase emfa ma omo di womo awoda ene. So ene wa woda monyum ena etwa guo. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate edeba Ahenkan 93.3 FM. Lumba Kim. Hey. Wodachinti Ebeba su sisi ya. Wodachinti Se ebeba su sisi ya. Miye enum kakra. 93.3 Achimabo, the best in the east. Na me pacha on sa kan TV there, fridge air conditioner no, washing machine, rice cooker, blender, microwave, kettle no me ne ka ho no. On sa nyanka wo de na wo twen den. ODI Electronics, ODI Media Network, and I call for the aba. Share and call for the we are time the fridge, no, they are sharing much woman on a crowd. Ube who know so they rice cooker, no, they call Ube who way the blender, no, they call. Hey, just say Uncle for you know 1. We said now no me what now, me said that what now say me community proceedings. Me ko said the near me koso. And then you come now to so hey, we have another hey. When you have your any abrepa. Anything but also call him now on San County. Say a TV, say a fridge, air conditioner, washing machine, rice cooker, blender, microwave, ceiling fan, standing fan, whatever fan, if I call him now on San County. Yeah, Juma a 15 a Jora copy memene da. You were Achim or Dan in Quantenum MTTD, and you only DN we share. I had one friend 0539 500 514 0539 500 514. Oh, friend number we have a Josuna face. And come be a one. You know, I should not yet didn't come. Or that into your bra went to a foot near the Suya, a woman, and a bre as soon.
yɛde ɛto adwumadie no so ɛde ama wo nti wadaroma fo so fam me ɔbra kwantuo mu afutuo ni mu adesua nkɔmɔ ɛbrɛ ne na aso no empani sɛ wokɔto sɛ uni futufoɔ no kɔto so obi akyere ne mahyɛ dɛm no otu ɔmfo a na watete ntokue n'akyi na wo so watie bi ɔbra kwantuo entia uni pani so wo fi a ɛdan a wo sɛ wokɔpɛ pani foto na ade sɛn wo dɛm so na man nkɔmɔbɔ no ayɛ kama pa anɔpa yi nkɔmɔ ayɛ de nam ne yɛtietia nkasa bebree yɛsɛ do not give up on yourself. Do not give up on yourself. Also, my yebi anye ye. And inti utie nyumbi amo atwa. Also, my bobra na nye ya. Meko. Oh, but any sanye ya meku. Oh, kwa himfa. Baby, I'll kono. Any part of ho. Inti subaina wu dwane no. Obeko no mo so wo ho. Eze kuntu ya na chia na ko ampa. Na chiri de yebekɔ na bɛkɔ no na ɔte hɔ wobɛkɔ na wo so wa ɔte hɔ a wɔtwɛn wo. So do not give up on yourself no matter what. Emfa wo ne sɛ the situation no tie. Emfa wo ne sɛ ne abrabɔ ne tie. Emfa wo ne sɛ de mu ayɛ den fa. Emfa wo ne sɛ ne wakatua nyɛ wadwuma nim. Do not give up. Do not give up. Ebre pa beba. Akatua ne nyɛ. He. Oji ya asoro ha ya na sa. Unsi fam kra na sa. But do not give up. Aware ne mu nyɛ de but koso abɔ mpae. Sire Urade de anije bebem. Wabrabɔ no anije nim. Do not give up. And opeyunsana ye din komo about how God finds it so difficult to give up on man. Why? Because the account of creation and Nyoma Nyankopon ye nyina the motive was to make man feel so good in life. But despite all this, Onyankopon bu Alfred is saying onipa bu Onyankopon enhutia ni oka aseme me yenye yekoyeye Onyankopon kura when give up on us ni nyina achi ose no mabɔ wiase me de we mu nyina de aba for the betterment of you said be you live good ni nyina mu say wa ma me insasi from kra no I still love you. I am not going to give up on you. Ma me nsan enya aboa nhoma na me fa nkata wa deja so ene Onyankopon say ya aboa nhoma na ode kata ya deja so nti when give up on us share investment power ye ya nsan na ode bo wiase ni mu niema nyina but one share investment na go waste no Emma he stood by us through thick and thin Emma ene menu mienu ye da so tiase a anopa dia me ka kire say emfa ho ne say dia brabo ne tie obi se me ko kama no aduru ewu enko kama no aduru na obi nim dwonku a ade be kye so awurade nkan ho no mo mwaen na on hye yendin du ba bi ne ye abamu bu du ba bi ne ye mre du ba bi na ye tete voices bebree saa no a awurade nhunu ye mobɔ na on kyekyere ye were ne nyina emu woda chinti sɛ na medikan ka kire na ye nkasa tententen ye de si anomo na ye de ubon krata bobɔ so no atoa so edi amount Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. So belated birthday going out to the legend Charles Kwejofusu Daddy Lumba and your friend and Rana and Awoda. She say when you're 60 years, 6 decades, and you're saying ketwa. And this one says meet you live free at Chema Sene. See your program this morning is very sweet and tasty and Gaza body free at Chema Sene and Aku and all the message you buy. Kwekumachi na Josu bibi jijo na bibi boko de bibi boko but peni ba ko de nyame aduma sema last week o kan no as a efe ba as nyinsen bi mo no a che say o mo problem no bibi mo problem
problem Ghana politics ne Jimmy no ya do said ya o kan I didn't pa match na ede na sie was a jama sia emu nose mask akese yi bibi ahumachi je bibi jeje won bibi jeje me pa nya sem bibi jeje no ne bibi jeje pa nya sem gatua yeah dio enko pasre bi ntwe no na so na bi o de ebi o za share why they who so be kribi acho ho bi no kuta nka jifine mu ay brown wan kasa to fom ya asra ebi o pa ba do e be jino ho me na pa o na do ofu e the rough o china do ofu a sa o ya de na de ofu a o china asra de ofu a na de ofu a on tebe de ano pe ase bibi jeje wo asemo the bibi jeje crop and as on no ma de na mu so so and dem no bi wo foda but ono de otwebo usa wotwiwo wo no mo ni nyina aye nom ni na ye ni na ko ye moja ne kekra okay entrance na Daddy Lumba now with that 60 years on it it's not a joke and sana will be this 60 enya senketwa kra na I remember yetete ne hu nsem bebre nso obeyare yo obeyare ye pa yetete ne hu nsem bebre meti yakura mpokura no yese a day onum nduro 40 for my way mu I'm say a day said if you which me survive onum nduro 40 ansa enti se nyame aka no ho na wanya 60 years now and when jeja no ho say 60 years enya sanketo e do me ba birthday keke na do me ba na lumba ye ka so be a legend hey ebiri me die hard you lumba nyumi otono from word to word and some wa okeka kwa ya na ye adwama nyansa obon kwasi anyum obon kwasi anyum obon nyansa anyum obon nyansa anyum yeah ni oye bi oyi ni yam ye lumba de oye too much the legendary Debbie but wala ke kan nsam nso usa nyomo no yetia ya na ni nsam o ka no bia no den on hweda ntini ye tu de tie we say na be we de beat na ebo o tiri o kan yo se o jami amesu abana be but wa ntie ni ya on tiri o kan ye o se ye de ade nya afi na mawie na abeje meta enya afi na oria na abeje ne tata na se se mo den dada but say one pay attention to this one kan won't o kan sempa yenchi ba kunga o ye legend o se den ajuso na 30 o se obi afare de ndi akosi na ba na bo za de o kan sem bibi jijone de nyina yete enti lumba eye obi a ode he has that ability to play with words anyamtofo e ba na nsan niam hunu se opese no osua eye ebony ena ofi mu ena when the say ebe take over onipa ba kwa me san hunu sa adom achede ne won ho e kwa me Eugene say you play with words na be si asem so enti wo hwe ayi kromu ayehye enwom no a when the say to ye no a kromu ayehye baby ayehye sikana lock yes sikana lock no ye omo a men's gold for no mo keka hu ni sika lock o o say yabre motivational speakers omo nkyere ye kwan no se mo se na na aba o kyere ebedi gobe me mami sisi
ɛno ne yɛ sika ɛno ne yɛ kwahya wo so hwan no no so sounds how you so ɔsɛ ne maame yɛ adwuma paa na so ni sika artist de bia o sika yes nti our ability to play with words no ɛma a distinguish from others ɛma wo gyina nkonkra nti lumba ɔbɔ yɛ mpa so ɔbɔ yɛ but sɛ one pay attention a samu sɛ na na ba sɛ yɛ obi din Undu nga say omo obi adi but mo se na na aba mumisa Mr. John yes wa boa nipa du ono so di John boa du ai Mr. Bass we na fe ne bass no so what you say yes wa boa nipa du okay kan nsem bebe nti okay kan si ani na say yes enti omom compose nyuma mo yade yeah mo yade utumi twist e was so many padwin lumba to nyum bi o many padwin yes lumba nyum to bi ya because utumi tie no once dabi obesa otete ase a obesa tie bi tie asem kra o ka enti utie we say a na wo say onya botire tie nyum no yeah den ya yente the okan obi afa ne shoes obi ani den but we ya kan obi ni nyina to kulbari ne fan kese pa otimi tu ni nyina o betumi a kyerɛkyerɛ mi na and omo ya am so near around in town go be kyerɛkyerɛ mai bia omo ye san de omo ya de ba lumba o legend I was say ma mimi sa o eni pasen no atete won watete omo a onyumtum ntumi no say o bu ono esi wi na tete me eno an o hawa me wo ye mpanimfo ho un say eya na we keep saying say ye ka say obi a legend and I say obi a great leader no is not about your physiques ye hwe wa wo so wa ne say no but ye hwe impact out the man crofo asa ofiri na say ohu bibia say we training crofo a woni ho a omo e ba beto ade we ye no so ye ba ni impact yes obi betimi atie ne nwom no a wafa futu fam no wo ho but me ka say one kasa personally no crofo sen wetimi training won a o kina woni ho a omo betimi take over from adwuma pa na wo ye no nti minim ebia na wa ye bidie nti we say cross check ne hwe but wonye ebia enka akiri obetumi aye DL Dadilumba enti yamana woda pa ewrade nka ne hona na koma so ade nyina mremu momi enantie anopa no otwe abapa minute du yama etiefo ni na chema makwa abadeba Ahenkan 93.3 FM so de bonka ta badwa so naposo ene de na medin adikwaku enin kusi buadumene adwempa hene Kofi Mensa and the krata na poso enam dem de chase e daily guide de obokrata na nsem twofo ye nkabo muku president odano bo police for abaso say womo ayadwuma professional way nti obo mo abaso pa daily guide kro ya kire say ehwehwemu bi koso e wo Ghana mantem akoma kudu ba ko 11 regions na de beto odwane say Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia 11 regions no ye survey no ono na edi nkunim ewo abato ne mu daily guide kro ya esa abama ne ye kire say owura adutwum so afo hwe Ghana ehumasuan so na esre Ghana for say yento aba ma NPP said bi ombetumi ato aso aye nnwuma pa ewo ehumasuan famu na Bank of Ghana na daily guide ebo amane say womate policy rate omate so daily guide anopay adishima ma me de obokrata what today as the chronicle ana ede eba na watwa eye police sadom
IGP owura Dr. Ekufu Dampare mfonyi edi aba ana wo kire mu se GJ fo ana wo so mo ba police fo aba so o ma ya ade pa ana no o shubo ko from se democracy hub fo o ya kire mu ya no Ghana ha afia wi akire na ase on pese wo mo dan suma bi ni ye bia dia e de basabasa e beba ade da police fo so na mo munim dia kwa so ehwe ebu aya ebi aka hawe beba akire no eno entimi enso anwie mu die eti Ghana Journalist Association semtrafo ka bom koku batan no ena eba police for enso abaso no ena ode owura Dr. Kufu Dampare mfonyini enso ede atare asem no eho wowie ye wode Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia mfonyi de aboye Frankatuni ene ma MPP amanyokuro no opanyini kuro ya ana oyema mpanyina be di chiri na o kire se ehwemu bi a aba betodwa kire se opanyini no yami ya aduma December 7th yakoto aba ni wi a wanhwe electoral commission baba babobɔ no na papa yi na edi nkunim ɛho asɛm da obokrata yi edi aba na ɛyɛ opanyini bi so ɔde ne mfonyini di aba asɛm a wɔka ne sɛ Ghana sisi ababia no magika kɔ ɛwɔ sɛ yɛn sika gyegyeɛ no yɛtime dane nneɔma ani ai ɛtoa gyegyeɛ no wɔsɛ yɛdane nneɔma ani ti tax revenue reforms wɔsɛ ɛkɔ ɛno ɛyɛ Vodek CEO ɛna wɔde saa asɛm wei ɛnso so ɛnam The Chronicle da wɔbɔ krataa no mu amanebɔ. The Ghanaian publisher the Bokrata Munsem and de Twasu na the Ghanaian publisher na or de swafo Ghana aunidie ne enso unsem enfoniaba. Nanim danum se fe so Ghana montin bebre efi ana edokro yen. Enso nanim da fe yeso a minister. Or da fe Domunum ye nie. Mampani da John Draman Mama akoka sembiafa ministry sanitation ministry ho. Enu nti nam so ama minister nso ababonte one na so ye no aba be yia no ehun mfoni ene ho asem the Ghanaian publisher Democrat no e di aba the Ghanaian publisher kro ya ebo amane se ebu akwa nanan matrankonya oman hene oche hene amocho foripeni otoso mienu ena o ka kire aban ni nimpenimfo se mamuma obi opeso ye illegal mining mamuma na asase mpo no akoye cause there's no way o galamse ni bi be ye adwuma onkohu ohene ana onkohu penin bia no way ensi word baby ada ensi da woma galamse ni na asase omo yeso adwuma no womu hu obi ansa no mo koye se adwuma no enti oche hene se emma ye masa nkrofo na asase mpo eno makwa akoye adwuma no akose yade the Ghanaian publisher the Bokrata enebo samani Ghana mapeni His Excellency Nana adodankwa akufod na ka chensem trofo say yen ena yeye nokre mfanse ye na yedano enti no mampeni nado hye nkran say yen di nokre nsem trofo yen di nokre the Ghanaian publisher the Bokrata eno no na hwehwemu abetodwo mo chese Dr. Bawumia ena edi kan ewa abatum ewo mahama so no eno nso ho asem ewa anu mu sei National Petroleum Authority NPA efrase bodewro yen kyerɛkyerɛ ema wɔn a edi jamframa edi dwuma me kyerɛ gas edi dwuma no wɔn yen kyerɛkyerɛ ama wɔn okwan yɔn befa so a wɔn de gas be di dwuma enkofa sem kɛse bia embre wɔn daachi ezanze abefu eboa yen na ese di ewu gas eyade eboa pa na so dangerous udi agro ebeku simple kra enti NPA fo yen kyerɛkyerɛ se de be ya enkofa ntwahwe bi embre obi ochina bi the Ghanaian publisher anopay abusiafo Republic Press da obokrata no mu amanebo ela mede twaso ede amawo ode Ghana mampanyini His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo ode ne fogini ede aba na ode ba ye no asem ode atoso odie Nana Adodankwa Akufo-Addo na ka kire Ghana fo nyina se yenhwe ne yemoa se de be ya Ghana kama minka bi betimi akoso adi hene na asumdwe so atena omayi mu ti democracy no so obi anyana fam de ne bo ho ban tituru pa ne nsamtwerefo de akwa abatu obere mu ene asem no de onim kra no han han ani no woka ebe wie eche ne kofa basabasa ya ba
wɔsi da bi enya no ne nsɛmtwerɛ adwuma no tiwe deɛ wɔsrɛ paa ɛno ada nsɛmtwerɛfoɔ ɛmsɛ ne 3 days koraa nsɛmtwerɛfoɔ ɛnso so aba so bɔde adwumadi ase ɛna ɔde saa asɛm wei ɛkɔto dwa na wɔde Ghana man panyini abɛdekyerɛ Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia so mfonyi de aba ɛna wɔkyerɛ mu sɛ akora no n'ani abere wɔ ɔyɛ owura John Dramani Mahama wɔno nso de atu frankaa de ama NDC amanyɔkuo no so wɔsɛ ɔpanyin no ɔyɛ sekan ha na wadi ntwo si wahu ɔyɛ ɔpanyin bi a Ghana yɛde ama ne pɛn ɔbaa yɛ so yɛhu so hwee na wasan so pere akonya biem ɔsɛ no deɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ saa ayi no mfomsoɔ no koraa na owura John Dramani Mahama so fɔgyi daa na ɔno so kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn yɛ adom na ɔdi nkudim na ɔbɛyɛ ma mpanyin de ma ɔma yi a wɔn ɔbɛyɛ adwuma da mu ni nyinaa wɔnyina ho bio na papa nso na no yɛ ayɛ du o nya na ɔsɛ sɛ ɔdi nkudim a yɛma no sɛ honeymoon no sɛ deɛ no na sisi ɔsan so ɔbɛyɛ adwuma 24 hours yi ase oh asɛm bɛɛ koraa di eti Republic Press ama ne bɔ no na owura Bosman Asare so anu wɔkyerɛkyerɛ mu Electoral Commission ɔmo dwumadi ɔmo die no asɛm nkurɔfoɔ agya gidie wɔ mu anu wɔanya ntoboaseɛ anu wɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛkyerɛ n'ani so tiɛ no so ho asɛm ɛwɔ ha no wɔsrɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛnta Electoral Commission akyi na yɛhunu sɛ Electoral Commission no ɛyɛ apamfoɔ bi na wɔmo edi dwumadie wɔ hɔ ɛnya nkorankora bi ne atua ne nsi nipa baako so tiɛ no so ho asɛm ɛwɔ ha wɔkyerɛ sɛ anyinamɔden kanea ɛne nsuo buo no yɛsɛ pigyam ti ɛho asɛm so de wɔbɔkata yi aba mu nkyerɛmu wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ polisi ni bi so wɔkɔhyia no nkɔnhyiawuo ne nyinaa ne sɛ akɔmfoɔwɛnfoɔ bi na ɛkɔto hyɛ wɔn so ɛmu mmienu koraa nso deɛ ɔmapirapira ɛwɔ mfimfini mantam mu Republic President wɔbɔkata na ma ne bɔɔde nam ɛno no deɛm de to aso ama de wɔbɔkata yɛato din the Daily Dispatch de wɔbɔkata na dispatch kyerɛ sɛ ɔno nso ayɛ nhwɛmu no bi afa aba yɛbɛto no ho na ɔno nso deɛ ɔde aba na ɔkyerɛ sɛ wɔn mo yɛ nhwɛmu no Dr. Bawumia MPP onya 49.4% ɛna ɔkyerɛ sɛ aka ne 1% na mmerɛm wadi nkunim ɛwɔ abato no mu ɛna kanema mpani John Dramani Mahama nso enya NDC 45.1%. ɔno nso aka 5% na ɔno nso mmerɛm obetumi adi nkunim ɛwɔ abatom ti the Daily Dispatch de bɔkrata nso kyerɛ sɛ wɔn nso nhwehwɛ mu foforɔ mayɛ ɛfa afia ba yɛbɛto ho ɛno no owura kandapa ɛkyerɛ sɛ nkɔfoɔ de nsɛm bi fɔrefɔre no na waba bɔnten abɛdinan sɛ ne nyinaa nokora biara anim ɔyɛ kyerɛ bi ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ahenkurom nkran na wɔn a yɛ ɔyɛ kyerɛ ne from Democracy Hub wɔn kyerɛ sɛ galamsey edi awu ti wɔn yɛ demonstration tia galamsey ɛnam so ama nneɛma basabasa bebree kɔɔ so kyekye binom prepre binom ɛma asɛm kekura edibi kura kɔkɔt ɛyɛ ɔmo kɔna bra de bi nam police station ne ɛho nsɛnsɛm bebree na ɛna Daily Dispatch bɔ amaneɛ sɛ Ghana Police Service at the full statement aba fa demonstration e course wo enkran the Democracy Hub for the no mo ye no wom the full statement kran to kran wom de aba beto abonten na sa demonstration ya na owura Gideon Buako ono eye kasemafo mu ba kuma Dr. Bawumia campaign papa ya small kan say demonstration ya wom ye no amanyofo bi ta chire ntina ma wom tu sa anamo no eye tia galamsey Daily Dispatch anopay abusuafo ya toaso da obokata mo woso ne de eda wo no na the custodian da obokata ni mu ana mebo enso ede awura ani asade ne da obokata wudo de nyina ka no ehwemu aba betojo kyerem se Dr. Bawumia afipino ne aduonu ana abato no sisi ane nyanto aba no da so so hwemu kyerɛ so na ahwira di kan no the custodian so adi mu kyeremu adi aba ɛwɔ ha demo eti yɛdi ka di ama dada yɛnsa abrɛ na adagye wɔ ho biem na ɔsɛ MPP fo so no matiasi ɛyɛ montere so
amo eya pom tetere na ntedwubadie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo de bɛkae ɔmanfoɔ sɛ afimpino ne aduonu ɛnan no Dr. Bawumia na ɛkorɔ tia no so mu ntiakyerɛmu no nyinaa de custodian da wobɔkrataa no ɛde aba Ghana ma mpanyini na Nana Dankwa Akufo-Addo akora mfonyin bi ɔde aba odi mu akotene paa atwetwɛdo ne ani ntira kukudamfoɔ bi ka ho ɛna wɔtwa mu nyinaa mfonyini ɛde aba na Nana Dankwa Akufo-Addo akora na ɛka kyerɛ sɛmtwerɛfoɔ sɛ afimpino ne aduonu na abatoɔ no mu deɛ yɛhwɛ sɛ yɛkɔ keka nsɛm bi anim so wahu saa fake news no hwɛ sɛ woyɛ nsɛmtwerɛni na no yɛ waduane a wodi a sisi a deɛ wobɛyi afiri wo kyia so ai National Petroleum Authority for so nie ɔmo ɛkyerɛ sɛ afimpino ɛne ɛyɛ aduasa ɔmo hwɛ animu sɛ mframagya no emu apigya koraa no na ɛnyɛ ɔhagyekyɛmu aduonum 50% ɛho asɛm na ɔbɔkrataa yi abɔ mu nkyerɛmu owura bano wɔno nso so ɛde ato dwa kyɛm sɛ NPP manifesto do ɛbɛboa ama Ghana economy no atimi enso anyine from the custodian da ɔbɔkrataa no mu ama ne bɔ ɛno no Daily Graphic the ɔbɔkrataa nam de to asoma Daily Graphic bɔ amaneɛ sɛ etidi yadeɛ enkwada enya etidi yadeɛ no ya dɔso Ghana ntontom hwe nkwala ndodo ntama munya malaria too much enam so ma Daily Graphic bɔ amaneɛ sɛ Ghana Health Service wo mehwe apomden so wo mo apɛ new vaccine bi aba wo mo becha ma district makomako ɔha ne aduasansia 136 districts wo beche malaria vaccine ama wo mo na da wo nkwada no said be a 3D ade na to ebetwa de aka no adwea boso dada Daily Graphic anopay the Ghanaian Observer the ɔbɔkrataa no mu ama ne bɔ yɛde somo na wɔsɛ no deɛ observe Ghana in truth oti Ghana no ohwɛmu ana no kro no ɔde ba ensɛm ni bi wɔ yɛde ka abrobro so a ma me hwɛ foforo bi afrɛ moi Bank of Ghana for do mo so kyerɛ mu sɛ ɔmo ahwɛ sɛ sikasɛm ometimi ayɛ mu sakyerɛyɛ na timi aboa sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbɛtimi anya bi kakra na ewia mu sakyerɛyɛ yɛtimi de adi ho dwuma tianumu asɛm de ɔbɔkrataa di nam owie yɛ no anaja wɔkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bi keka ɛsɛ Nana Dankwa Akufo-Addo akora ne mamma yanom galamsey yɛka ho asɛm no ɔmo so do ɔmo agyima ɔmo yɛ bie ɔmo so do ɔmo agyima ɔmo yɛ bie na noftom la hyɛ badwane ɔno wɔnyamfoɔ okurigyato abrakwa ɛna ɛyɛ saa allegation wei ɛna asoɛyɛ a ɔmo ne yɛde nsase ɛna ɔbɔ adeɛ ne mapɛ wɔ emu ne asode ahyɛ wɔn mo nsa Lands and Natural Resources Ministry na ba yi ano sɛ ɔtroi ensɛm okurigyato abrakwa keka ne nyinaa ɔboa Nana Dankwa Akufo-Addo ne mabia ne wɔn ma wɔyɛ galamsey ne mabia ne wɔyɛ galamsey tiɛ ho asɛm da ɔbɔkrataa so abɛkyerɛkyerɛm the Ghanaian Observer man board nam ne nsɛm bi ka na mmom yɛde ka de asom da ɔbɔkrataa wodo no mu dada yɛnkɔe The New Crusading Guide the ɔbɔkrataa mu nsɛm enam de to asoma kai sɛ the ɔbɔkrataa no naposo newspapers aba monten ene yemo headlines de be call no de be wo no na wadi akiri akoto atumu nkyene The New Crusading Guide the ɔbɔkrataa enam de to asoma owura Alan Kodwo Chamaten eyo bi a opreso be mampani kwanten krodin mu nemom or the movement for change or shuboko and ebo na chidom one machine so de eya franto owura Alan Kodwo Chamaten e na o chese galamsey ya nkofo akasan yakasa yehu action bia no ono na be dan ne mama akomako edu adia o kire se nyame ya adum ne se berebro shi dede abena ne nana konka sabrewa edwe odi ayiye kasemew na Ghana foto obama no be mampani a we dan ne mama akomako du adia oba pe obegyina so dia kon atia galamsey eho asem The New Crusading Guide de ɔbɔkrataa no ena ebosa amane yi ya odi hu nsem bi aba de mefa film eno no and mamefa the new founder mrei na the new founder mo no chem say Bank of Ghana for oma adan sika bi adi we ye gold coin mo chese no ba beboa ama ye sika na nya hoodene e wo wiase adwama so saa
nti ano no se ni ye bedi afre sika we na na ye di wo go oh okay ni ma menwie enti munwie ni enke no ho mate na o che se opanyi bi so a eba ne nsrahwe dwumadi ne toto ya wabia kwadiri wom ane o kasa yi o che se o mayi se ye nsrahwe ne ke de ni koso pa sika ke benya ne atimidia abo mai hu branya asem ketwa o na ra wusam ne se ye nsrahwe abia ya dodo na no ɛwɔ sɛ nnɔɔma ɛsɛ a yɛtu mmirika ne yɛkɔ siesie no ne yɛte hɔ a ne yɛhwɛ na ɛsɛ na agye nsɛmu awerɛ hɔ ɛno mu ɛnkyere mu ɔde aba na Bank of Ghana foɔ koro yɛ anɔmo so kyerɛ sɛ ɔmatumi abɔ mmɔden paa ɛba no micro economy no a ɔmatumi abɔ mmɔden a kyerɛ sɛ biribiara so ɛkɔ n'anim amrado a otua Bank of Ghana no owura Anderson ne napamfo ɛho nsɛm a ɔmode aba ɛno no the MD to us a publisher. The new publisher, the Bokra Tad Mampeni Nanado, and in ma ye, o has a Yomudia Gray. Is this an agrani di, but me, yea. Mumrefie, Debbie, Adentia, Kala, Bisi Quemu, Ori Dane, Ori Nipa, Ornum Dane, On Moja, Nana Simona Noyamohe, and another man, Edimiga Coena to T. Ocean Funina Abana. Nanado ne mama and Emma mehu mu wanu se maako mienu miensa enan ne mama 4 nanado mama ma paun ena nanado eti adwom so no man kwa oni baba ma oni baba ma ma nko a ne ma ni we ja kontase ayi asewa yi na ache ho ade no be di ache picture we ni e owini ye no owini 2016 no ententu he nanado otum se difference wo oya picture we otum se difference wo and o de compare current one sensuye dem ensunsuye wom say opposition body ne ye different yes and waka asem nampa tinka me ye busa se nya no mo anya picture ni ya na se 2016 owini foforo kra no ena ne ma no kokoma ne na kwa ba okay nti om command team kwa we ne office ya wo Nima junction ho ne office nti ho no mo ko ya da ye diska ba ku no ordinance no say me put dem wadwiri me dem say da even na me so papa say untimi ni da papa de wi ni ade yi wa wi papa wa bre papa wa bre papa bre papa bre say ja enti the new crusading the new publisher try say owura okuja to ablakwa kan say galamsey a ekoso no mampeni nanado ne mamma akomako enan ye da sei ebi mu kura de ho agimo mo so ye galamsey ni bi okokan hey o papa president okokan hey men papa na president enti obi antumi va ne san kan wo madwuma mo ye no eno nam so ma the new publisher traba say asema amrahye bidani okuja to ablakwa kan ye no nukura bia nim se mampeni nanado mamma eye galamsey owura Salam Mustafa eye NPP mpenufo ni bi o chesa afia bato de eye dandel NPP bedin kunim simple kura the new publisher anopay fancy ana mu fancy some na no mo aka ni na ya semba ko na no mu nyina repeat se Aland ye no maka 10-point plan na mo ye de be sigalamsey ano no eno no maka na pay asemete se mo ka ho sukura ana ba ku bia ngam pese ye kan yi the Herald ono so de efiduase asokore MP no no why dey Dr. ayi wan free Dr. ayu free sinya de on be jaiga on be stop galamsey na jane a stop ne china adenya that be a small scale mine no oh their voice in them yenti obo galamsey o de wanti obo ko yin set ni mu voice ni de o de yenti stop wo mo ne yen stop wo mo china adenya endis for na kofa nkofo free different country aba so mo maye na engu wo mani ma se bia ko instructions saudo no be lose MPs ada wamba me ampa de me o ze me fa ba je ko hodo mu nti wo de yentie no yes so a doctor o hospital hospital crowd I think say Tantra Hills o asokori was o do kesia pa
Our hospital on crying, Tantra Hills. The hospital near a big one. And the doctor, are you a free year if you Sokore Mampong MP? I don't know. Now, Nimi answer near a you, Mavic. So we are Sokore. Former MC or that. Nimi Niankasangsa na Nimi entity. Near Mavic, Miani catch it again. Mammy Katie, so car, so debut. Who are near the album? Mammy Katie, so the Beatum. Mammy Katie, so there I am, Mammy. Also, now let me travel or down ho. And let me travel with the BTA or meet you on this run. It is what is rock and quas. Mammy Kate, okay, AT&T doctor, are you a free? I've been by Uncle BT. ATM charging. Nanko Mabiti. So no on 90. Yeah, the doctor, are you a free? Or ye MP as Sokore Efidiasia Nambwa. Efidiasia Sokore says Sokore Efidiasia Sokore. Efidiasia Sokore. Anna a campaign or campaign pin for 1 year Baumia campaign coordinator, I think, Ishanti region. It's a Dr. Penio. It's a Dr. Penipa. Oh, Doctor, so no, on Kobe, you know. One on Kobe, Deputy Minister of Health, you know. As our co-parliament, health win on yes, or can be yes. On I think so a chairperson cry for health committee. Ampa. Ono na nka babe deputy health we no so on there. Sa abusu mi nsia kwantu no ntumi nko. Reject. Okay. Na we say hu amede me ho. It's Doctor you a free. What the dead na wakwala da na. Ghana pa Efidiasia Sokore MP ene ja no wo kire ni mam di kira na voice no wa haru mu aye ba bebo ye twen adwempa sana ye tumi abosa ene no na ena no smiti school 24 kan se mi di a kire NDC4 o se NDC4 wo position omo nta mesra na himfie omo aban mu an omo ta ba nti obi so omo se no na ye den ade a mu opposition ya mo mesra me mo ba ban mu ana mo besra me enti otufo se ohia o mo nsra nti ha no nti no ko no ma se basara na se mo aban mu kwa na mo ka no ba pani de o aban mu ni aban mu se o do no se o kire do value no nti ne nkyerase ya no ene se bia bibi bia nti otufo no adwempa ba waba okay waba de ene ebebo ne na maneti na NDC for so de ene o ma launch ni bibiri sa enhu kra anfo enya NDC ade ya women say youth manifesto ene o ba be launch o mo campaign na nkasa manifesto and then so yes o mo say be launch women's manifesto omu yo mfa men so de emra oh se omo de youth de aba ade no omu hu se de omu abari mo amunya kire de omu hu so aba ade no aye din o we se de ba omi atie si fom a wo ye nioma no amoko na ye den amopani no so opani so no so instead so no so be call fom no na ma yi o esoro ho yo tena ho I was here about your friend saying Mahaman so tisi from chiachi bi and I say why emre meet and greet no I emre aba e to man tisi from bi e me dia ba bi o man na ase me hu ni so why gentle dodo no na so nko antenta no why gentle dodo tena ho endran mi hu ba yi bi ba o mi enso to nyina wogina mu enso to nyina wogina mu ye campaign why na ba bi ba ko pa me hu okoyo mu ba o mi atimi akọ constituency ni nyina ba ko ni nyina wote ho Yera by Mahama. Otuo. Apa gentry. Ana akọ na akọ be constituency mi ensam no asasoro na akọ. Because I say omo launch manifesto ni wi a ma ne de no mo wi a otena o sign ne asori mpanimfo ahia won kran.
na no onye ndadada mpacho emisi won no mkasa first one na anko abosoba it was an no mwehia we dey hu say as MPP for mu adopt NDC for style of campaign and NDC for mu adopt MPP for style of campaign adane dada ma ko form ho ba wo mie o hyesu yi bi no o chia no cross mpacho gina ho me nchia adane oh obey yes no de be yi afa ho no wi ni simple because Ghana ni na wache ne nsem keke kwa ko betimi ato aba ma ma che obe meto ama no eno keke no nti o so no nzo oja asoro ho no nanam no nam boy na oja ekutia no ekutia nko ha ekutia boy kutia boy no one thing si form yenti mpinimra yenti ayi doctor mra enti abusia doctor ayi we free ye MP ewo efiduase asokore oye okọ omayimra shebuje fia ono ye chairman edema health committee inti ye kan pomudin a onimu osanso ye doctor wo ye medical doctor ankasa wo hospitals enye hospital hospitals inti ye kan pomudin asem a wa bin wo mpa yenti ye no Kabrani who said we are winning the seats in the mining areas, so they decided to go and import foreigners. No mo buy no man can chom say munko in real no na munko to go do or say munko so no na munko to na mo refi mo hwana the whole year is so I a problem da enya one month ya na started eye obi na opese anka omo ye na anka ye the speed na anka ya court na anka ya stop galam say for na anka ya lose your seat yes stop you omo na yes stop you omo china na oma ko form TV for na ko na omo crofo ka ena galamse na galamse yetu no akra inso no akra omo mbra kuma se me demonstration and come be steady Kabrani who said we are winning the seats in the mining areas, so they decided to go and import foreigners. No mo buy no man can chom say munko in real no na munko to go do or say munko so no na munko to na mo refi mo hwana the whole year is so I a problem da enya one month ya na started eye obi na opese anka omo ye na anka ye the speed na anka ya court na anka ya stop galam say for na anka ya lose your seat yes stop you omo na yes stop you omo china na oma ko form TV for na ko na omo crofo ka ena galamse na galamse yetu no akra inso no akra omo mbra kuma se me demonstration and come be steady enti adwen wate ana mati me na oza base ya obi an report me say de oye no baby I'm making can free ye no omo trust small scale mining si wa hu ti na me make access na me nya ne na nkasa ntie ye nti sia wa kusi be sia watu wasum we de matemasum nti oso mo program say for ne nne omo stop omo china nti I think say was eja ho asem kan na yes yeah o se ejai because onipa it is in their purview say omo be make arrest ne say ono no won chiru obia nti die nti no say waste your energy ne e kan ho asem kan neti boss na omo hye na omo boa emu de he ya de presidency nyina to ho no mu nyina na omo boa anu 2017 ana se abai kono na teso sa de tie bia ni mu nsem ti adwe na sesa Kate de na tum hey ya mami Kate o be ama yene ni sia o se di atemu o so mi twa mete so no mo tesoro ana mo kan kwa asem I see ma Kate hey it was Ahenkan Akan amwakwata amwakwata mama yampisa minister saba yankwan eti Ahenkan market Kajagum okay ebusiafo yenia no minus amuwa ha na obi ka ana MPP tai krofo eti ni adisi fo na piti so abukeka aye wanti ana ana o masa sorry o muka ti yajimi ye fa soja fo mapam krofo na mu kwoto abansanti aye yenya sa o kom nemo
adwuma no ɛyɛ na wo so wadwen Ghanafoɔ ho na wayɛ adwuma no wakyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo nsɛe na yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ adwuma no na yɛatena ase nyame nhyira mo nyinaa abusuafoɔ yɛn nuanom miners a mowɔ ha na obi ka ɛna MPP taitai nkurɔfoɔ ɛnti ne ADC-foɔ na piti so a mokeka yɛn wanti anaa ɛnɛ ɔma saa sɔre ɔmo ka se yɛgyi mi yɛmfa sogyafoɔ mɛpam nkurɔfoɔ na ɔmo nkɔto abansɛnti ayɛn yɛnyɛ saa o pam na mmom obiaa wo ha a woyɛ adwuma no ɛyɛ na wo nso woadwen Ghanafoɔ ho na wayɛ adwuma no wakyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo nsɛe na yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ adwuma no na yɛatena ase nyame nhyira mo nyinaa enti wei wohwɛ sɛdeɛ ensam mmienu no nyinaa kɔ no a ɛyɛ dɛn mo nkɔmmɔ because wohwɛ a ɔmo nyinaa nam kwan baako so yes enti wode tie dɔkta ayiwa free yie no nso ɔmo nyinaa nam kwan baako so nti ɛyɛ dɛn mo nkɔmmɔ Kwabrani who said we are winning the seats in the mining areas. So they decided to go and import foreigners. No mo nyo mo ba ya no man kan chom se munko in real no mu na munko to go do or se munko nsuo no na munko tu. Na mo refi mo ho ana the whole year nsuo aye problem da. Enya one month ya na started. Eye obi na opese anka omo ye na anka ye di speed. Nanka ya caught nanka ya stop it galamsey for nanka ya lose your seat. Yes stop you omo na. Yes stop you omo china. Na oma confirm with TV for na ko. Na omo crowd for ka ena galamsey na galamsey yetu no akra. Inso no akra. Omo mbra kuma se me demonstration. Come yesterday. Enti se utie nkomo no a. Pepe wo se similar. We see and stop wo mo ne. We say nanka yakofa soja for nka ye nya ne. Enti wo mu nyina ekwan ba ko so nti ye dem nkomo. Yes. Amatena ase. Ana mo a edem nkomo. Dia ko kan mo a mo kana. Edem nkomo. Ena ehyiase nso di free. Yera no dompre. Yes. Ono so say momo si ye se nso amusu mu se bi. Mu se ne sen ye. It is onya omunya ready so mo ba stop no. Ai. Omunya ready. Na sanko for 3 year aka say. Wo mu no betumi akra nso afira brocha be no mo Ghana. Ene bi kraye. Na yen. Ana uti omo kasa na say wo mu dwen nipa dodo a ebekọ parliament in the name of MPP. Che galam ayi. Si vote no wi ya omo che. I have a mekan say. Hey, MPP for omo plan no. Contingency plan na me hu ye no. Omo target now. Though omo campaign for the president no. Omo campaign for candidate no. But in an unlikely event to say president name we omo target is to win parliament. Majority in parliament. Yes. They be ometi ma So that's it. Into a kobase omo anwini president in Ukraine, they want to control the parliament. The NDC for the year mono person mo yo bitiaka. Indeed, that is the target. That is the target. O mind the tibimu. Enti mine ne nkomo ne I think say was me. Oh see judge oh galam say no. Tibimu papa o mind. So na ya na gas ya ngusu an kom betie. See na me nim say omo so afọ mo adwin sa o. O see na me nim say. Eh na me nim so afọ mo adwin sa. Me nim try why. Wo na kom be do. O sare no pa unya ni ya be try be try. But so at say ye maame running mate de ma ayi ura Mahama ayi Nana Jane. Yes, mate so ono so keka sansem na bi. So mo mpamo mo. So omo nso so de omo ba omo so mpamo wo omo. Omo so yes, but why are they doing that? As on ye na me wo ha. Hwe me say nipa on. Ada no mo yesa. They say Ghana youth no. Ada so be to akọ abrochiri ana obi wura galamsim. Eno ni main target youth no be na divert to. And I'm into mo say hold there. Em say we India no wa. E maame Jane there no. Ibinya beze. Nyina ye gina he. Ye nyi be there. Amenfi ha.
galamsey o ha pa ana onyi ha galamsey fu no he wonyi ma Ghana ha na ehwa enyanda nkotin na sabi yehu de gold wa ha na enyanda nkotin ni enya galamsey wa ha na se enya abana ono a ejuma ohobogun kakra oho no obogun ono so mfa ejuma nka ho a ebe na ze na mebu no waye se wehu isa ya na ebe nsampa na yezerba yesterday dami bi no krom also ya galamsey na wonsun say no the man na yeso ya ba fodo ni achiracha yamba da mo obaye no da mo obaye na nsunora on say ho na apo kakra na minya ye no no me ye nse mo kan insisi so mami o ya won ka twi fantene otminka o ka twi ontminka mami no o ka twi pa na o ka on kan yi o ka do you okay na ya o ka no dabi unse ya na ohunu se okọ ba bi etse unse amemfi no unse bia pa sa me nti se o ka pio twi da o ka twi pa o ka twi pa because ne some kan uhunu ni tiri ni na uhunu kon uhunu nai so no ba se o kire se galamsey ni de e o hoda da good ni de ye hwehwe o se da ma ebi ni mo ye galamsey na won se nsu ana ye dem no kan ti o mo no ba o mo ba hwe se o be training krofo a o mo be ye se de o be o mo nse nsu so is she also by this telling us say or support to galamsey na so o se no because o say dem ebi no mu krom oye galamsey na on say nsu. How can you tell me say obi ye galamsey na on say nsu? What in kanka galamsey? Oh yeah, galamsey. We all know say galamsey na nkasa in the word, you know. You so mining. Tebi aka say obi ye mining on say nsu. That's why ye galamsey. Dem obi ye galamsey. On say nsu. Galamsey ni nipa men on say nsu. The on say nsu na ye galamsey ni. Ay, so. And someone else, so my catch and they say no. Don't much be a nipa domo. No, I don't say. Dominate some nafa. But I may see a brochure coming and come back with a campaign. Because nipa to Quanqua brochure. Airport one and come back with join a campaign. But I don't know to me. Who said Pana bought dumpiums? I can't say me. So, ana no okonso a obebo apinu atie nkomana mudi no from ho no use sa nkomana no market die ni say no because of say baby omkoye program mining community takrase ho they are into mining omoje obama market wa ya de o obeye national women's organizer yi omo the whole Ghana MPP women say you know they ba ha no and what they ba ni kro mu no wa ya de pa Ay, women's day. Women's conference o se bibi. MPP ma national ni nyina na wo de ba. Takrase. We di camp crab ye bi akwati o se yi pen. Omo yenda ben. I think say we omo yen say Saturday no say. Saturday. Why are there? Enti omo hwe community no. Nye ekoso ho no maka ho. Maka ho asem, yes. But omo kan so omo kan ye. Because we be ka chem say dem e bi mu krom. Oye galamsey no one say nsu a ma jin mente wase because I didn't galamsey na nkasa na illegal. Yes. Enti obi ye galamsey wo so won say nsu. Enti dem a wo ba e ba be training crofo a won so be ya won say nsu. I mean, what are you telling me? Nen say me hu ni. I asem o ne je sisi an titi ni je nya say galamsey ni de atofom. Galamsey ko de atofom. Yeah, that form flat. Day in day out nipa ekomu doso ye nyina entizim na galamsey say ti yache na no so say you maybe the issue is mini problem with the galamsey no mo ye no mini problem o say na ndra say me hu video bi o say nana ado e na say wanya nana ado ye say nsuo no ye bu nnua no ye sense ase no ye niema miensa bom ye say nsuo ye bu nnua so he mo he nyina na da form no ye bu ato atwene ye sense ase no nana ado anya mfie sen 80 something into the emphasis say nyankopon kra pese o man nyi che into what dey 30 years be kan mfie ho 110 okọ wo na wo ye video no a ye sense ye sense ase no e bia wo 20 years or 30 years hwe how many years awo wani say nyankopon nkun a e bia no nim so be wuntam dia
okay. So born on so no pe bibia di na. Nsuo bɛn na wo bɛnom. Edua bɛn na de oxygen papa de brew. Na don so wo dua nka nkwa chirimpo. Save no be do 200 years kra Ghana be hwe na 200 years. Ghana na be hwe na 200 years. Ghana ma ne nom galamsey nsuo. Dabi. Na wo. Enti se wo nso so ya wadwen se me saa se na na adom mehwe a. No so no ya na adwen so no mpo a ni nua bi benom. Ne ma untumi o na busuafo e bi benom. Banana na busuafo no. Amfa ho. O se nsuo tu ye ho fo. Galamsey ni issue na no me hu ni se starting na nkasa no. Ya maya ni ankoso se e ya de bone. Ya fa ni se ye de amana ye issue now no. E ye nsuo mu nu o mo ko ye no. Say because omun din share so. Ade bia de share ne adwuma yes. Enti wo ma wo tumi so muntu omunya mine no. Ei hwan commission sign for no. Na omunya omadwuma ye. Omunya omadwuma ye. Ensuo mu no mo. Because mo na mo rules and regulations for mining. Ti se obi busu ade na osamo ye. Enti gam say nkomo no de ti se wo se e kan ne ahome so ne akọ commercial break ni aba because empanifo ne di animu ayenim se nke ye ka mo ma ye bibia afa ho. Oh. Oma kan si anim se omo de omo. De aye no de ma. Ni wono mo mbe de afa. Wonye. I see. Na yes one we deploy soldiers for o deploy mo ko. Anado Enya no say na ke di soldier for ko ye fan ko ne fan ko cha. Omo share that man microphone. No say na ya touch the front page ni ade. Say newspapers no so bebre no an so ye ayifo. Party for. Na chema untumi so newspaper. Na say untumi newspaper about our expecting we ka bibi ayi a kire wo. Anyway, since you fancy now, Bank of Ghana for also so the person you can feel on yes sorry so see Bank of Ghana for so the gold coin edeba. How me see a very scanner ne. Na mi ba wo. The almo can you be di ho komo ye ne nkrofo be di ho komo de. Say sa na tie de a ene wo se ba bia na na pia mensa. Number 1. Ba bi owo bia wo se ye kohwehwe no na o man nyina ye kobu nkotodwi pa ne chew. Me say Bank of Ghana say or the gold coin ba say the be your mo hold dollar no o me kwa to gold coin ni bi a ne me kan say e wo se ye kɔ ne kokɔpa na apia mensa chew ya sewo I was se kokɔpa ne chew because ye ni na ndi ni ye is the same business na no you and also on the Ponzi scheme. And I'm sorry one day. Na mami ka asem nkyerɛw. Emfa ho banks akese ye wo Ghana ha yi. O de amububo bidin free of charge. Bank akese wo Ghana ha. Eco Bank, Absa, hwan. Sa bank no. Se wo betena radio so, ana akotena TV so, ana o ma de ubo krata, twere ba se obia ni sika da ho nkonko yi a omu nya mfa mo nyina munya enyo obia ne benya ni sika se ye de eno nche so ma di o mo da bobusia eno nche se bank na di sika no banking institution e wo wiase mu ha be bie ni wono mo ba be ka bonten se obia nkonkoje ni sika na ye benya de ama no because bank for no sika no de kwa ye mfa nto ho o de to be da nya mfa so omo dan ni de ye nneoma it is over by announce say men's go to be ankoje sika e Ponzi scheme a wagu adwuma no obema nto kwa na asimu wa ma brantie no ye hunu brantie no so wo ye afenmate wo analysis na wo ye na se okay afenmate ase so that say it men's gold aban said that we go no cause bank de obe dan ka so bi ankoje sika aban said that we go no nim say bank sika en fa nto prior to say aban ne be kan kire say e Ponzi scheme no o tin say obi so kwa no ne nsanka ne sika say bia obi ne commission bra so wa comments good so kwa akwaje wanya otibi dabi okobia o de o nhihye bia obi nhihye bia kwa wonsaka kopim bra ban no ebe kan say e Ponzi scheme nti nkrofon kwadwom sika omkofa ne he na wo ideas a brand ne de baaye a no de ye na dwuma no wa be gu no 8 years down the line wakwa ko fa sa idea ne de aba abrante no on say national apology I was say kopa ne chew men's good na buankofu ye na apia mensa ni ye I was say kopa ne chew I was say nkrofo bibiri nka sa abre kro mu da fiase
na we mu ankasa mo ani nwu ade because ade ni bi o kasa di tia head to toe omo asa akwada waso omani nwu ade omo mfere ade kura de na wo se Ponzi scheme and the Ponzi scheme no utwa wo 8 years down the line no so akofa Ponzi scheme na ba be kire yen ade enye omoni wu kra ade enye omoni wu ai mommy em fancy na me mo Minister for Education ora doctor Yawedi Chum me mo na baso in fact ohwe the way wa dane ngomesua ni wo Ghana brofo no ho de ewu but wo call mo de o madwen TVET mahu anyinam technology school bi wa anyinam ade o mo ye enya sem ketwa nti papa no aya de ye ba na education no I said what transforming our sector no especially TVET no e bra adwene nti ase so enti ye mo na baso na afei o hwe ho no mo no na o hwe brofo because he say brofo na essay free SHS no ankasa na ye de kinkan brofo na essay o ma bon brofo kan essay nti e wo so mo hwe ho nso na ye balance no na boa yen mame na mase na ye mfansi na nyame ya domo akiri ye nsanto aso me da mase pa abusia da obon krata mo boso na twegu ye bedane ye ho akwaje aboafo nkrato ye ba ma che no ebeto aso e de amawo tie we ma yen ye ba sisi ya Wow, Royal! What a state-of-the-art kitchen cabinet. I promise so. Kitchen cabinet near Fedodo. Mashedapa. As a boss, I have eyes for quality, durability, and affordability. Metrese, adia eye papa, a beche, nani boso e dafom. A free will fear the bar office was stuffing chairs, wardrobe, beds, office tables, and chairs. Nina classic. Ukrafri abroche ana. Abroche hifa. Me furniture works nina ye Royal Furniture. Akimoda opposite Ohima Junction. Hotels, corporate bodies, and nina. Sawo pe quick delivery with ultra modern state of the art furniture finishing dia. And ye Royal Furniture. From 0244 588 448 and 0248-100-248. Royal Furniture ma peneso. Adansifo a edwin baby a obenya adansie ho nyoma ne bo wo fom say blocks cement iron rods roofing sheet Ahenkan roofing systems abama ho omotonton durable colored roofing sheet zinc rubber and plastic roofing sheet galvanized roofing sheet smooth aluminium roofing sheet rough aluminium roofing sheet color bia na size bia opebia no obenya bia ma ho na se ba no roofing accessories nso a say rich caps valley gutters rain gutters side stream and a silicone Ahenkan roofing systems long span roofing sheet say IBR self lock almost size ahodo nyina and a face standing seam so we long span roofing sheet order acha 4 days now the good dinosaur acting in free home estimate be obey amount so free omo carpenter for a what experience ye di nua good dinosaur pa che say achimansa enclave hadie e dinosaur body e din ba kope e na obi aka Ahenkan roofing systems omo hollow block and a quarry blocks are din and also size ahodo nyina cement brand bi apebia uto aton ana auto dia ye adwuma sebano iron rod nso a or size ahodo ni nyina afa plastic TNG size bia any color bia corner molding H clip and a U clip wo achem da baby akobia odikoja okwa na so betra achem da obetwa bibi kakra bi Ahenkan roofing systems a supply anua quarry stones quarry dust so Tonyo mama so 10,000 Ghana cedis a omo wa chede shronko ye was special packages and man sorry schools any contractors building materials a ohia no se osika ne nso a obetimi atua na nkakra sene wotu susu no na se so a no abeje nyoma no Ahenkan aye adwuman over 30 years enenti ehu bia nim omo epanua abo any cement no omo nko Ahenkan roofing systems branch a ewo Ntiamo Hotel Junction abo kwan so omo so a epese Ahenkan roofing systems ebo omo dan so mom ana se uhian chance ya debo dan so ene adanse ho nyoma nyina no enfa omani chrem achem dan edwakese no na chi ho no a one Kia station no ene bonhwe ne mu ana frɛ 0245 979311 and 0201 515367 Ahenkan roofing systems still anointing. Hey,
afia mehu wa che papa mbra na nsen yade a me yade ye enye odumfo bi na che me kumi herbal tea anka saa brei adibone adome na aka ho asem ya na ebia kumi herbal tea de eboa ema enkwamo woni paduam gyan na so yie na sanya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni paduam eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom enwure nso saa bra wode de wi a wo koda enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse oha hodo bi ewo ni paduam no kumi herbal tea ebe afi ho ama hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfrinhia edudie edre wontimi enum bi obenya kumi herbal tea ebi ato ewe bia oton nro ahodo kumi herbal tea yesumo herbal center ensano adwuma Dr. Paul Kumi Minta daso ya no obetimi afre no ewo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656 Kumi herbal tea ana eye immune system support FDA age adwadie nkratoi atum Best man capsules and yasa pajamuno enmienhini no enutai no ehabama no yasa de bia ka ho amemua ye de ne papa onumani kirebeyin na be ma na ekro no best man capsules me secret ni say best man capsules and a man no numa say yensi me fomu be ma bia ma ne sanka bi so sisi na ya oya the new best man capsules ura ba bia to no bia na ye be ma bisasa ope the new best man capsules is Child Herbal Center Amwo Suhum Hamza Street and Akofa Best Man capsules. Ayasa Simu Kinafufre Kuradiaba. Say, the confidence Kura Peja. Nemanwe, Obian to be common Kumu Ewofi, Bemana Nijia Watonomono, no Banu Fili. Pedro Bito, Akimoda, LB Amwafu, Ochiniba, Kennedy Drugstore, always, Chumesi Drugstore, Kofisco, EK Esimai, Otazungu Junction, Masari Drugstore, Nkwantanu, Kuforidia, Beno Pharmacy and Delight Pharmacy, Kede, Martin Kumi, Accra, Repash, Nana Buache, and his workable. Padua for 020-8288-099. MM, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kengenga. One day, no matter you are. One day, Sanya Utibia, Vivian Brantier, so far with you. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Mepacho ye da sese watwen yen na yakwaji aboafo nkrato abaye toa dwumadie no so de ama ma ache. Edo ne dwumadie ni din station ni din de Ahenkan ye transmit wa frequency modulation 93.3 FM megahertz no. Na yakwa abaye de ye betie sim na fe nkoma hodo e de atopono so ne ya hyase na yatwetwe ni nyina kama ewo fie hanom ede amawo Bank of Ghana de no aye beko na ye ka ho asem no edapono so eni tie beba awuram na yedimu enkomo uyi no nso de si enchen a yase abatu nsuo eni nkane abuom yedi nkonim yedi ko yebesana di biem yedi nkonim yedi ko yebesen di biem akocher nyamia ye ni di akwa yedi nkonim nkane anu yebetum 3% insuo nso saa yedi nkonim etinyakopon ya adom a October 1st ochena yapeja nkane anu boom insuo ni bonso yapeja mu insuo no de akogina 3.02% ena electricity ekikime eno so gina 1.86% yatum ehyaase wo kyena eno ho nkomo ne yebedie yi MPP4 nso yese research bi ababonten a apegya omo adi anim nso omo bedi nkonim afia abato no emu na ifiri ho no mo nso so a eyade se
Institution of Engineering and Technology Ghana. Omo kyerɛ sɛ ECG boss no ɔkɔ no. Me enka so ɔkɔ ntɛ no ano no. E wɔsi ehwehwɛ ne nkrataa mu. Dwuma a ɔbɛtena akonnwa so odi yɛ. Ɔsi ɛkɔ ne kɔ ɔhwɛ. Mame nkwa homa no so na me ne Dr. Eric Obute. Ɔyɛ acting director of Research and Corporate Affairs, Public Utilities Regulatory Commission. Yɛre ne kɔ ɔtwe nkɔmɔ. Doc, oti enkan kan FM so ni maache. Tania bokɔdeɛ. Nyame ehu yɛ mɔbɔ na wo nso ɛ. Eso saa. Yɛ ho yɛ pa. Yɛ de radia se. Anɔpɛ deɛ ba wo nan so a. Yɛ hunu sɛ nneɛma bi ne nam mframa mu. Ɛwɔ se yɛ ba mo nkyɛn ne yɛbɛgye mu nkyirimu ankasa PURC. Yɛnya ne teɛ sɛ moapagya nsuo ne nkanea ɛbuom ɛde ama saa asoɛyɛ mmienu. Ghana Water Company and Electricity Company of Ghana ɛhyɛ aseɛ ɔkyena. Deɛ yɛn atie nie wadaroma no kure wo mu ankyerɛkyerɛ mu ne sɛn. Yo mi da sɛ mpacho ɛne kure na nkyerɛkyerɛ mu a wo mu ne sɛ ECG poɔ no ɛnyɛ ECG poɔ nko but the value chain from generation through transmission ever distribution. Omunya ntumu of 3.02%. And Ghana Water Pono enya ntumu of 1.86%. And the a shot here from Ochina October 1st. And then in Shema, okay. Enti obi be bisa sɛ deɛ ne kɔfa ntumu yi ba yɛ ɔmo ne ba mo nan so bɛsrɛ yɛ ana mo amohwɛ mu dwumadi a ɔmo di no ɛne ma ntumu yi mo de ma wɔn. So mpacho Nika Bibi some time ago say PURC in your 2 tariff windows. Aku a major tariff window and a minor tariffs. Major tariffs and over a period of about 3 years. Until the last major tariff was in September 2022. And to maintain the value of that particular tariff of September 2022, was a quarterly reviews to make sure say we cater for exchange rate losses, and cater for inflation, and cater for fuel costs, and the generation mix. Those 4 factors, and out of the control of the utility service provider. And he also on a quarterly basis, year review tariffs. Either the tariffs will be for show and at a perform, just to adjust and correct for those factors in the tariff to maintain the value of the tariff. Year 2022 September tariff. And the IAM. The minor reviews and just to make sure that we are in tandem with the major tariff. Okay, nti enye said the nkrofo can say because of IMF conditionalities here. I was say abribia ye pija ye utilities ne buomu no. Eno na ye adwuma. But because I said before IMF the background on that PURC ye tariff reviews on a quarterly basis. Yeah, started tariff reviews on a quarterly basis in the year 2005. And I started tariff reviews on a quarterly basis. Yeah, between 2019 and around 2021 there was a break because the year election year in 2020 it took a long time for us to get a board. The year board was in November 2021. The tariff reviews in the 2021. That 2022 and I a major tariff review. From that time aircon and I shall start minor reviews. Is because of IMF the Abribia no sent to Mui Bani and Nam Krumu and Yensem Trophy. Near near Tati and Sobetis. Oma Tumua, so you may be on my Eddie Mayen. And ye be fat yen enclave Hanamo as a case study. Oba. Especially ye Jumamu Hakra, for example. A one of my 2 weeks, close to a month, not ye tap and flow ye. But obeti yesi atum. Always, people call for value for money. More betumwa ya monso mo consider sad ye may in ma won. Actually, consider sending there were localized problems. In the area in your particular locality, area Kanya na say and yet stable there. Also, in the first place, complain to the utility service provider, say either Ghana Water and say ECG, for no complain to them. It is a Omontina Mao, a papedia, and I say my papediano, to come to the PURC, and we'll make sure that we resolve all your issues for you. Because so far, your issues now are buying about 96% of them have been resolved, and the rest are also under
resolution. And if you take the quality of service, and also, like I said, to a very large extent, it has been an improvement. Said there in the year 2019, and I said 2020, and I said 2021, it's not the same as we have it now. There has been an improvement in terms of the stability of the grid. Because transmission, or transmission, indeed there has been a stability of the grid. There has been a lot of pipelines which have been changed in the case of Ghana Water. They changed some of these asbestos concrete pipelines into HDPE pipelines, black ones. There's been a lot of investments in the sector. In terms of the quality of service, we are 100% perfect, and I say you go on. No, we have not arrived there at all. But in terms of improvement, yes, there has been an improvement in the supply, in terms of electricity supply and water supply. Okay, now Wadaroma said ya woka se wosenka bibi saa ba wo se etumi lodge complaint e de mamoi mo offices na ebi wo yen local areas no. But you were regional offices. You need baby Potiamu, but Achim Odan just a Eastern region. Achim Odan Eastern region. Your Eastern regional office. And we have officers who are your field officers. Omuba honumina or Achim Odan honumia Omuba honum. Inti Mpacho the bit me can say I can maybe avail our numbers or regional offices Nanka. I don't know if there's an issue of that nature. No, serious Nanka more contact here. But the first and foremost thing is that I'm also contacting utility service provider. No, I Ghana Water and I say ECG. So much me and that's so much me more partner response be ana for the back PURC. Then we'll get the issue. Okay, what actually mu dia but onyin tum say as a system a bit cumbersome. Ye decentralizing ye say ne be ya because ebi won ma be frɛ yifo ekra mo mfa na no say ya yensu te koye frɛ yifo Ghana Water for senka ye bisa question de ama yen won potem ha nyina nye yen mpo ye frɛ mo frɛ mu bie ni ho no mo fae enti senka mo wo mo office bi wo ha no mo anka no say I'll just walk straight to my office my be lodge sa complaint and no crepa nyao kan no cresa pepe but I would say ye yen kakra because yensu ya we don't have all the resources to deploy in all the regions at the same time. For now, there were regional offices in the capitals, there were field offices. And with time, the idea is to make sure that we distribute and go to all the districts and the other regional centers as well. And for now, you need that's the kind of able to deploy to say that during the ECG has been in existence for a very long time. By 97 and I by Kakra, and we are deploying to other regional centers as well. And then they now kind of start to okay, enti way into move from one bano ebe take effect if you watching ko enti se me kwa kutua October the end November mu na me hunu wan but and we ba uko ye remember the ECG there ka uko ye prepaid the end and they are taking effect be effective okay I see into the next adjustment no so ye breben we is for a 3-month period it started from October 1st according the end of December. When you say from even January 2025 you be sign your new increment be one because you in the mean to me as an increment and as a reduction and as a the agent and one a bit but it will all depend on the factors that we have and how the direction of the factors, the direction they move in. If it's an upward, if it's a downward movement, will determine what the tariffs will be. In any case, me at this point in time, I can't speak on behalf of the board. The board, apart from the fact that, based on some of these parameters, exchange rate, the board can decide, say, look, yes, we have considered all those things, but we still think that consumers should not pay this much. In general, they do such things now, and the board will determine. Okay, my final question, no, me babe play the devil's advocate kakra. Ghana for be type be say, hey, Ghana had bet ya to but unte say ya TB be bosso echo from cra. Would there be a day Ghana for bet that best sorry so electricity board and a year of friends saying so board drastically ya teso
Eddie Ama Womo. Would there be a day? It is what you have to super. We've reduced about 2 or 3 times to the best of my knowledge. In the year 2010, there was a reduction in electricity tariff. In the year 2018, they reduced electricity tariff by 17.5%. In the year 2021, one of the quarters, we reduced tariff by 1.52%. They said reduce tariff by 4.2%. In the year, I no pressure. They are no tariffs as far as you know why I can say, me a consumer. And at any point in time, me bottom, I look into my pocket and see say that make me but it's not like me free. Baby, I don't get it for free, and none of the commissioners get it for free. And at any point in time, we also take consideration of all those factors before we review the tariffs. There are times in the past that form. Okay, all right. Irama yena senior fancy hanomona. Bibia san be bie mu ase ne ye bo opunu mu a obie yen no ye bae wo gidi so be ne saade aman ye ne atiefo da ase anopai asumi da masi be bre abusiafo ye ne Dr. Eric Obute or acting director of research and corporate affairs Public Utilities Regulatory Commission and ye ne kwatwetwen enkomo nti that is it wa be chire mu chire se nyankopon ya adom a 0.3.02% and 1.86% respectively eye entumu a aba ediama enyinamonkania ena ensuo. All right, so away from that no yebehani akwakodin komo foforo Bank of Ghana omo launch gold coin omo say omo ya no omo hode sika no omo de sa gold coin no ena eba be replace no nti instead say wo be hode dollar no ubetimi akoto gold coin no ebi ade wey this one be chire mu de chire medical ka chire wo say Institution of Engineering and Technology Ghana enso do omo ano ato former Director General no de cry Managing Director rather MD Managing Director Edema Electricity Company of Ghana me no ka say openi Samuel Dubek Mahama wa resign so ntimi nto adwuma no so biom de but ekoyi chire say wo say ye be forensic audit ni dwumadi oba be di ye from day one ebe pimo bra wo resign ye no I was see etimi hwehwem because omu kire se ase niam mu nheda na ho saa and again ebinum kra de omu suggest say board nankasa ECG board nankasa I was see a dissolve no na ye di save o man no millions of a year cedis adentia anopai yensaka engineer ye ne no bebo mu komoni ebisa no sentia omo ateki sa stance no so in the meantime my fast dan confirm aboafo a Jumera from Pon Enterprise and we be a provision store ho niema bibre yi o abusia o se men kan kire se ope mackerel no ni agidin African queen or ba pa lele whatever de wati din e papa bia afi e ba ni cooking oil ne nso a eno so de wati din e papa tasty tom no ne e kan ho no o ko no ma sabe kan bia mo no local rice perfume rice any bag mu di olu nka mu di biscuit ne so bebre wo ho Milo num any do cowbell ye ko eye seminar so edi dware de edi si nuoma enu echi books num or exercise books wo ho or full cap num ne ne ka ho yes ye kan da je be boyen we know the sin chen diapers and also will be sanitary pads any baby wipes ni nyina will be ofa eye padlocks torch chargeable torches ne ne ka ho no ni nyina kwa won sabetimi akabi na boawo afi wo de no sin chen a cosmetics wo ho no mo anku se eye body spray ana splash and a wo pe okwa won sabetimi akabi ni nyina chi osan e wo frempon na nurse a e ho no de oton nsuo and a drinks no enye de ebo nia emre no so na wo de akodi ujuma a wo pese wo di edie owo Mandarina Hotel asie ho enomo a wabibie ne nkrabata ne bi o Canadian Bank dankesie nim sanso na nkwantanum new marketing so abibie bi ho nti de opbia no duru ho no ma won sabetumi aka Liberty Lane oni akona na bro san de die nim hwe ho de eye dwumawura electrical shop ene wo ho nti say electrical cables, electrical bulbs, lamp holders, ceiling fan, wall fan, multi sockets, pops, ropes, post lights ne ne ken ka ho no okọ ho no ma won sabetumi aka ni nyina ebi Absa Bank no woni ne die nim hwe a ho ne de wo mo ye adwuma 24/7 won pon
0244 897525 0244 897525 02064739 530202 0242 111236 0242 111236 number abe frena waje so University of Education Winneba College for Distance and E-Learning CODEL and one with about admission 2024-2025 academic year no course den a free sabria kusi obubu bosom de to so aduonu enkron na wo air friend nipa wie and into any je 100% distance education okokoye bia distance learning no opese we bia ode ne se obe visit yen website www.uew.edu.gh na fe admission requirements ni programs e wo ho no watimi akohunu ni nyina afe wo hunu ni se wi a ye ton online application voucher ubenya bi wo Ghana Commercial Bank, ADB, Republic Bank and a Prudential Bank e 255 Ghana cedis. We are no apply, you are good to go. Ubetimi a fresh study center administrator 0208 278240 0208 278240. Enroll now at University of Education Winneba for quality distance education. President Edema Institution of Engineering and Technology Ghana, Engineer Henry Kweju Boating or Ahamane so. Engineer, what's your kind of from cinema? Yeah, no. Na umpumbo kwa die. I'm from where we share with you for a tier for so Joe Swano paper. Na engineer Wadaroma, and I know you who say ECG boss. What resign say a Jumanu to mean to us ubium. Mo kyerɛ sɛ wa resign yɛ na mmom ɛwɔ sɛ yɛyɛ forensic brɔfo mu du sei yɛhwehwɛ ne nneɛma mu ne adwuma ɔba bɛyɛ yɛ ne brɛ so sɛ managing director na wɔ sɛ yɛhwehwɛ mu adan mu nyine ne yo good afternoon ye ni ri kan enya sɛ yɛ nyine ni sɛ ɔyɛ nipa yi deɛ so ye ni pay there onipa bia wo ye dwuma say papa wo ho boni wo ho bia papa wo no boni wo no na ne e wo mu ni say ansa wo hwe engineering council admin mu say the engineering institution bia no say ne ten say engineer na ekweso by we dey ankan ko ba ne sa ono ye lawyer na ye no ku institution engineering ECG ano office ye tete ne ma papa o ye na sa no be piso so ne ma bi a anko ye bibiri SCC ye no so yate na sa ne benefo e kan sufa ye ntie fa ko e se o tie ha na o tie afa fa ko no so a e wo ko no ni senti no na ye public ye nye ne ye be isa semono eti no edipa ne adwumaku a eso mu hwe no mu hwehwe mu no mu hu eniema oye ya eye eniema oye ya enye no eye auditor general nti omo adwuma no nti na ye frese adwumadi a odi ne penso no se ye hu se isi adwumaku no kwa hia mu bebre ya hwe ya ebe hadwen nti eya oman no so adwapade no eno no nti yenso yenhwe ma bibia enkochi nti na ye frese ebia ma oye ya eye no ye beka ho asem na ne yenso ade isi adwumadi adwumaku no ko adwuhia mo no so ese yehu na new board na aba no omotimi atoto eniema pie bi wo ya me ka se bebia meti sesi ya no omba fesi new meters no bel bosomi nsu achi almost area home sambe system meters no almost 50 any na sambe be fixe fofo na ye ka ade na se eba fa and anyama be bring yes software vehicles amuli se ense mi wo out ya na ya aketem na so untie ni na famu de and enye yenso na ye be ehwehwemu ye wo dwumaku a aban dwumaku a omo ye se dwuma no nti no omo nkofihwemu ye hu no fra ewom
na nneɛma bi a ɔmo yɛ a anko yie na ɛsɛ board no foforɔ no aba na ɔmbɛhwɛ na ɔmatoto no yie na ɛsɛ dwumakuo no agyina ne nan so na ɔmahwɛ because dwumakuo no wɔ hɔ ɔmo ntumi ɛnyigye sika a ɔmo de bɛtua anyinam ahoɔden a ɔmo nya firi wei no ka na meanwhile nso kakra nso a ɔmo agyegye no the expenditure how ɔmo manage those finances no ɛyɛ ne kwan so anaa ɛdi nyinaa ɛsɛ yɛhwɛ public funds no ɛyɛ ɔman no deɛ a ɛnyɛ ɔbaako fɔ deɛ nti yɛde wokɔ gyina no a ɛsɛ wotutu ne yie if you misappropriate it and you say you can yɛka ho asɛm nti ne santi ne yɛde to dwa sɛ aban no ahwehwɛ mu na yɛhu abusoboɔ a adwumayɛkuo no de bobɔ no no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ okay nti woyi sɛ ɔno na no ɔyɛ managing director no what we know ne sɛ apart from so supervise day to day administration and running of ECG wɔn nneɛma no decisions especially major decisions ni nyinaa na yɛ board no ɛna take omu wi amode ama no for implementation nti ɔno pɛ ne yɛhwehwɛ ne mu ana board no ankasa in general me see yɛhwehwɛ ɔno ne tenure of office no so wo hwehwɛ mu a ne bɛhu dwuma so wo hwehwɛ mu a audit for no hwehwɛ mu a ɛna ɔmo bɛhu sɛ nneɛma anamo ɔtuyɛ no board no ma ne ho kwan so ɔntu saa anamo no anaasɛ board no ama ho kwan so ɛna then na board no de ma no sɛ ɔnyɛ a ɔkɔdane yɛ no ade foforɔ ɛti no board no deɛ ɔmo yɛ kutufo but wo na woyɛ implementing arm no a wo implementing whatever is on the ground sometimes if you are managing there are some situations you have to take decision before even you inform the board. If you are feeling in them, you send a board no cast on your no son or no ana. And I said, you may be or year to unknown interest. You know, say you say Council of State our whole. And so I galam say, of course, we are Subono, a president. You are no name managing director, so managing our board no almost for you, but it's dynamic and so. Nti ono na yesi ehwehwe idwumadi a odi mu enye board no okay nti o kasa no o kan oba bi se oye lawyer ene de na ba so omra me engineer fu adwuma mo a mo wo engineer fu okuo ni mu a ma hyeda ko school akwa sua ade abeye engineers no mo feel say as ya sideline mo ye ni mu endi ni yi won no enye fair because engineer for ewo omo language and a lawyer for also omo language. That in a institution, engineering institution, ECG. Engineers are overall or memu, and you'll be a lawyer in the engineering institution. And no France also, I'm not France on some fine. If you are not a bano, a near maybe an on 20 2 minutes on some of the but it's all okay, it's a whole year idea, Babua on mine as a square peg now they share rank because language be or engineering my own theatre and I only engineer for an FA almost more much I think engineer need that no it will relationship cranny or terminal a better thing. Well there are a whole lot of things. Are they going to cooperate? Are they going to sabotage? It is none as a binary chance to say and I'm on because me because they must from KTN nine idea almost pencil lawyer ni babeda omufu na no on enti betimi abate fra omukra betimi aye bibia e ma ne dwumadie no nkoso enti ni na hu ehia se ye be hwehwem se ye hwehwem bi hu a na no aye futu sem de ama aban no anamon bi adache bia wotu a obehwe no wetu ni yie okay ene na ma ye na se na makin ye hwe se mpanimfu betu hu anamon a and the asisia no all act no ono ye mo member on engineer. So we are comfortable with him. We are very comfortable. Yes, you say you say America okay. Between Adani and money na near at 2 years. In fact, revenue collection. I must say more challenges be real. Now if revenue no the prudent use of the little money that they have no, and also I dare say, I know many a woman is here, but some way and a
kwan bɛn so na ɔmo fa so eyi so scan and san ɔmo de bi akɔtua this energy producers no ɛka nti the prudent finances the prudent use of the money no revenue no ɔmo nsaka no yeah revenue no ɔmo nsaka no emu ahe na nneɛma a ɔmo de totɔ na ehu hia ana adeɛ sin akɔma kɔtɔ stock weight adeɛ sin adeɛ ɔmo asan sesa ɔkɔfa meters aba eni na nsa ɔmo asan sesa ni na ayɛ sikasɛ yɛ bon eti no na yɛ sɛ de bɛ yɛ nsɛ sika bebree wɔ nneɛma bi ɛho ehia ho no ɛno nso na ɛho yɛ is it to sɛ nneɛma atoto no ne is it to somebody interest bon ɛno na yɛ sɛ yɛhwɛ ne yie okay bi nji sika ni akɛseɛ o san use no so a ɛno so you are not being by no dey meet me institute na say perform say nhwehwɛmu bɛba okay say nneɛma nkɔ yie all right nti nhwehwɛmu a mo call for no kra no ɛna obi atwe nyina kra adwen asi so sɛ wobɛtie ɔpani Dubik ɛbra no wɔte akonnwa so sɛ managing director no a ɔno akasa de bɛto abɔnten sɛ n'adwuma yɛmu no ɔhyɛ ase sɛ ɔhyia osi akwan ahodoɔ bebree especially ɔhyɛ aseɛ with revenue mobilization or the team buy no ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo gyegye no ɔsɛ obi tumi frɛ no sɛ masa nea woyɛ no eti onyi ni sɛ ɛno kora saa frustrations ne ka ho ɛna ama ebia baabi a nka yɛn nyinaa yɛsusu sɛ nka management no ne kwan yɛ ɔmɛfa so atoto ɔmo nneɛma audit na ɛkɔba sɛ ebia ɛyɛ a certain white man in a white suit political apparatchik bi na esi baabi ɛna ɔmo manipulate nneɛma a oyɛ sure sɛ nhwehwɛmu yi bɛba deɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛkɔ akɔsie audit service for the auditor general yɛgyinidi nti yɛgyidi sɛ biribi saa wɔ hɔ a nhwehwɛmu no bɛdan adi ɛna biom ame yɛnkyi adwen ɛnyɛ woyɛ pani na sɛn bi a wowɔ radio so na wo kasa no nkyerɛ sɛ nimdie ne ɛyɛ nyinaa wɔ sometimes this status no ɛyɛ public status wobɛkasa bebree but on the ground no wohɛ adwuma no a woyɛ no wontene wɔ ho ɛnyɛ yie so the PR thing they na adwumakuo biara yɛwɔ public relations department ɔmo ne nkɔfo ɛsɛ ɔmo ɛba radio so na ɛbɛka dwumadie a ɛkɔ so but if you are MD na you so stand on as a PR person I na ɛhagye because wo for come bi na anko ya hwan bi na be correct because o PR no ka na bibi an ya wo mum na bɛba bɛtri no awa sa ya wo PR na you are using a public status obi obeke kan sama mo bi oyade but obeko on the ground no na a different thing if you don't want say ne wo kika no kra na say nya no kra the challenges other procurement no obi share no so onye ana so no na nema omo ye ya so ama easy no is to whose benefit e dia mo hwehwem na you because ebeboa eno beboa ma new board na aba no honorable Afenyo Markins and any team no nema bi ankoye no metimi atotuni na new managing director no so ekwan mu atena ma no bi anfa de bi ankokore no okay yerama yena se na ye nyina ye hwehwe kwan se mofra mpanimfo bete na omatu ho ana monwa na yebesie bi enso yebeba ne aba be di ho nkomo ye da se ne ye bɔ wo punu mu a wo gye ye ne atiefo so mesome da se ne atiefo no na sia ye ne engineer Henry Kwadwo Boateng or ye president Edema Institution of Engineering and Technology Ghana ene ne ko twe enkomo no nti Electricity Company of Ghana wo so one issue a wo ɛhɔ ɛna gya ekokodi mu nkomo no mo kyerɛ sɛ opani no abɛyɛ n'adwuma nanso ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛtisi akyiri na n'adwuma no ɔyɛ no mkɔ prapra akyiri hwɛ sɛ na bibia dada na kwan so anasɛ sɛn ɛna na ɛteɛ enti that is it yɛbɛ free ɔmo hɔ no mo na afei nkomo no ne aka no nso yɛahyɛ ase ate asi no nso mu akodi mu nkomo MPP for wɔn de ɔmani abre pa sɛ majority parliament ɛwɔ so ɔmo nsa tumi ka ɔmo nsa nka ne ɛna enyo ɔmo nti ɔmani abre ɔmo pɛ so ɔmo win seat ne bebree ɛno nkɔmɔ yɛbɛdi Bank of Ghana deɛ no nso ɛhɔ ɛno nso konkon hɔ a yɛbɛhwɛ ne atumi aka ho asɛm Yesu mu Herbal Center ɛde Kumi Herbal Tea ne de aba abɔnten a
kumi herbal tea na abusuafo eboa ni papa ema ni immune system ni nya ahoden kutia nyarewa ahodo nyina mepacho bebre anopa bia mansanka tea bag ne ba ko fatu nsu hiem simadu ko dunum ntem no ebedi na wanom gwa ono okro no yede no ensu eto nkyɛn a ɔse yɛnka nkyerɛ mma pemfo ɛne wɔn ɛmɔ mo manufoɔ afei mmɔfra a wɔn nyanya mfinhyia du muntimi num bi na na twuma sio amoafoɔ chini ba Kennedy bra Joe bra yaw ne bosome ɔmo nyina wɔ so aduro ɛna afei wɔfa yaw ne bra Mike ɛnso so ɛwɔ akye ase kwaku amu a wɔkade onim obi a wɔn ho ayɛ den de ama wɔn mo ɛno akyi hepatitis B, low sperm count, fibroid, ulcer. Or how dear unhuni BP and HIV hano. Me pacho bebre, obema yato formua. Ayano wako yesumu herbal center. Na Dr. Paul kumimi ntawe chimia bwa yem freno. Ewa 0248716402. 0248716402 and a 0503785656. Oh friend number ya. Doc ebejo sunwe chimia bwa Frakuma Community Hospital. Enso ne kan fo dia mo anope se e apomuden hu nkomo ope ba bia yaresa bia ne firi utiri sukusu na se yedi mfidie e ba be wurewure ni padua ni mo ahwe ne yi yare na pie de adura kama ho atowa e ya Frakuma Community Hospital ne kan fo e dia ma ho 0597005963 0597005963 o frɛ number we obejo so na watimi aboa ama saman enwo Stadium Junction udi unya duru Stadium Junction ho a ka kire taxi drivers ne so kwa Frakuma Community Hospital wo mo do obekɔ Abusia HJA Africa Woman CSIR akabomu a organic farming aid no de aba e natural e multi-purpose wa e liquid organic fertilizer udi gu ono ba so a e boa mane so do so e cheap e sounds very effective e mo ahodo ya na tisi e no ba so e mane mo akase egu nanimu ase no e be ni nyina de free ho no musanse Ghana so ye hwe nuane ne kuyayo nsam so and Environmental Protection Agency agiatum say ye udi gu no bae so ebo akum mmoa no e ma no bae no so do so ntie bia odi ene ye emo eburo cashew mango ana cassava eye banchifuo ana odi ene ye cabbage fuo bi ana tomato onion watermelon na wo ye ana odi ene ye cowpea nkate bayire soya bi ana say ye mefuo ma nsanka bi 1 liter no de begu 2 acres so amana so do so me ba cho ye wo mai mu ha ya ntie say 100% Ghanaian 100% natural. O mai mu fa kwa ye ton kuyayo ho niema okwa wo nsa beka bi na emum Tales and Details Agrochemical wo da main station ho. Okwa no ma wo nsa betimi aka bi Mr. J ewo aya benase. Afi ahoto agro nso odan ha sama kese Farmers Home achiase ye beka biski na afi new ebrem yakoma Gina Harrowfield nso won kokko Francis Agrochemical wa bem yemfre HJA Africa 0257 315132 0257 315132 ofre number ye obejo so enene dey twatwo kra ya bohu dawura se wo abofre bia woni munwom to onimu sa otimi yimpa serie ana se rap ye otimi ye bia enene da etwatwo se bra befa form no 20 Ghana cedis pe e wa henkan ha 0244878763 and 0245204895 0245204895 offer numbers ya kwankyere wo ho mo de be ma wo ene pa ho a na apa ho sa do no me pa cho fa ho hyembi wo mo be ye audition after audition no wo be call finals okọ finals na ni obedi nkonim na kyede bibiri e wo ho e de ma no audition ne ba so nyankopon ya adom efiada yi efiada yi edi anim ya ene audition ne koso ahenkan ha ene nti se wo ka ho a ye frɛ wa afa ye Friday yi nebra na audition ne fa ho ebra be hyem ebi Mass Energy Gas Filling Station so ese yen kan kire wo se o cylinder no fabra no mo mfele ma wo o frɛ wo mo ba bi a wo bi o ma be fa no ma ko fele o wi a no wasan de wade de abrɛ wo ene ye bi se wo mpe wei eden e na wo pɛ Mass Energy Gas Filling Station wo mo edamu soro nkokra adwuma wo mo ye ne mpotem ha no mo na ebura adwene ne ntiase so uko yese di adwumafo wo ho nso animu tie no mo no beseresere kama dia obeka se wo tone no anu mbibu ama wo nti utie me ba bibia we bia no adwuma nti uni adaage se de ete hai wa sori ahomache abetena ha wo cylinder san be dan kofele wo se wo frɛ wo mo no befa kofele de brew 0532 929189 0532 mami nya botere mo bo number no
0532 92 91 89 0532 92 91 89 and 0554 39 16 10 0554 39 16 10 ofre wo mo ma be fa kofele owi anu asan de wade abrɛ wo de no ɛyɛ heavy nti egumu ɛkyɛ onko ho be uni atworo de asi ho no gas ho nyɛ saa ɔyɛ adwuma adwoda kopem adwoda abribi abɛkɔ no obenya gas yatɔ a start herbal center nso ɛna ate atumu yi Suhum Hamza Street no ne wo mo na mokɔ fa the new best man capsules ne de ba ye ɛboa ma mɛma mɛrima ye eyi ne ho adi paa ɛne nti wosisi ana akokora matɔ ntɔhwem ne obi refer say testicular cancer ana penile cancer na etete wo ɛnam nyarewa bi te sɛ gonorrhea na sɛ syphilis no akɔteɛ mepakyɛ wokɔ dwonso so a wokyɛ wakɔno atekɔ nkwamwa no ayɛ mmerɛ sisia no akakwan mu a ne nyinaa yɛ ɔhawo a the new best man capsules no ibeyidi efiri hɔ no mo de ama akyem da yɛbɛkɔ LB amoafo Chiniba Kennedy War Green and afi always Chumesi Drug Store Kofi's Ko EK Simin Old Town Zango Junction Masari Pharmacy ɛwɔ Nkwantanum Kedefo Ko Martin Kumi Mr. Anthony Harrepel Kofodia Ko Delight Beno Gapson and ɔhene nana Nkranfo Ko Repash Nana Boachi and a Kingswalk Herbal Yemfre 024496 6043 024496 6043 and a 0208 288099 0208 288099. The new best man capsules was still you marry my year Eddie Mount Sankabi na emwa Pepiasiam Pedu Enterprise and so atia tomua ebusia or see and can't say a dance ne ho aka de wo ha usan wo ho an aka nyina ekunkwachiri kunku o kwa kofa eye ohawa ma ho uhyia kwala ketwa kra na akyerɛkyerɛ ho nsɛmu akyerɛ no pepiase ampadu enterprise sɛ cement no efiri dan no nsie ahyase kopim na wieye eye gasem ɛna wopɛ super plus super cool super strong iron rods nketwa kɛse ne adantemo nkyɛnse ade crew dan so nso de bebre no a binding wires wire mesh head pan ɛna shovel a block machine so will be one more opesa obe fabie obe high de kodi ujuma ekwan da ho sanso ena yetwa blocks ni bi we ho solid hollow ena afei ye sign so ewo eye from 4 to 6 inches ewo ho ye supply nwiabo na quarry dust cars no edoso ho eni nti uto nyema ni wie ni ehwe na wo se ye de koja wa ye ne ntempa o dan abo Akim State Junction obi hu ye ho Jubilee Hospital so ye wo mo nchen ho a nkwantanim new market no so ye ne die ni hwe Swedru Apiani Junction ne die ni hwe Achiase nso ye wo ahwene ase frɛ pepiase ampadu 0244 166937 0244 166937 and 0208 299115 ye kwa homa ne so na yakote nkomo we efri ho me da ase ye ni Owura Clement Akolo or a communications officer edema Parliamentary Network Africa ye ne no enkotwetwe enkomo Eja Clement oti enkan kan FM sini ma che na umpu mboko de ye de radia se anope de ba wonan so a wo kire se hwehwemu bi aba beto monten so a kire se NPP 4 target nyina ne se afie yi abato no omo benya nipa dodo no a kɔ emrahye bedwafie saa hwehwemu yi wadaroma ebi abeto nan so a wadwen kire wo ho ansa ne ato anko ne so yo me da so be dan hwehwemu yi ebi ni beto me na so saye mami okay ebi meto na so de na yemfa nkomo ni sei se ekoba sa amanyokuo bi mu a mo deal with parliamentary issues yi amanyokuo bi ema ne target nyina ye se opese wonya nipa dodo wo mrahye bedwafie a eya na edien ne kokofa sa aba okay se onya mrahye akonya bebre na Ebuama wa we government no onyama esimiko nenim esimiko to sema onya opposition dia ema nyama no say dey who this particular parliament here ultimu say opposition no omo ho aye den ama nyama bebre anka ban pese o de somo no entimi somo no so wo dudu na
sɛ wowɔ numbers no nti na wonya de bɛto hɔ nom a ɛtumi pushi ɛma ne kɔ ɛma ne yɛyie nti no ɛno nti na aban bi bɛpɛ sɛ ɔbɛnya dodoɔ sɛde bɛyɛ a ɔbɛtumi apushi ne nneɛma ama no akɔ na ɛno no kyerɛ sɛ wɔn ahwɛ pititekra mu ahunu sɛ anhwɛ yi a na presidency na nkɔ yi ama wɔn anaa sɛdeɛ ɔmo ka ne yi deɛ ne na ɔhwɛ a ɔmo ani da soɔ no sɛ ɔmo bɛtumi anya more parliamentary seats. Ɔmo hwɛ a ebi a na presidency na ankɔ ama ɔmo nti sɛ ɔmo nya more parliamentary seats na presidency na ankɔ ama ɔmo a na akɔyɛ ti sɛ sɛdeɛ ɛteɛ sisi no a aban no ɛnyi clear majority. The Banana, they will also be in the opposition and be controlling things. Some will control Myanmar and the economy in the opposition. And what I remember say, a cocoa basse, one more dream pony, and in your person, say, we need presidency in the crown. I was a parliamentary need ye timi a control a boama or mind teacher, any timicon and him. Afi kabima minka bi a yɛde yɛ adwuma no ɛboa ma ne kɔ n'anim ho. Okay, something for a town hall meeting bi ɛwɔ Kokoridua here in Africa. Ɛne French embassy adaroma ɛne for a town hall meeting bi wɔ hɔ. Na me yɛ nkyɛnkyɛn mu no mede saa nneɛma wɔ yi the benefits of the hung parliament, the benefits of the eighth parliament. Na ɔhwɛ mu a ɛyɛ mfasoɔ bebree ɛna ɛbaa mu ma ayɛ on the eighth parliament because the majority of MPs coming from the government side. Ebuama Osha Nyama Bibia Ezanka Koso Ewo Bashe Dignity said the Ayanka government Etri Nyama Efomunu Nyama Bibia and Menchi and Fomuta. Which are most of the tax waivers anka the previous parliament, that is the 7th parliament, almost cheaper, more cheaper. This time, the means and cheaper. And now, the loans in Yama is cheaper more the 7th parliament. We share this 8th parliament, the Timmy and Tree and Famuta. Inusha, the Yenya Bibisana, Ayana, idea, a Timmy Eboa. Say opposition no stronger. Almost to me, a lot of scrutiny. It's almost to me share Yamaso, and answer almost to me almost to me share Yamaso Emane a Dibwa or Mino. Said the bear because said Yamamo, Bibisano, I need to be boy. Sankaya Parliament no. And longer sour when they see me jam and now so say, almost to me, a jam on my so now, almost to me, a young Mujuma, and can move me. Okay, inti said your parliament, ISC, no Ghana for Bebre after 2020 elections, you got to a bar, you who say I am more or less like a hung parliament, Not the expectations from this particular parliament, na was ropa. But one more Jumani Sunni baby or more dynedy over the years, Ama Bibri no abemu say adie yes enka ye ni ewo mu gidie no aso mama yense from tinke betumi in going forward and kayen san kranko back party obe win presidency I also wetimi win majority no nya asomdwe di bu ne man nkrofo nso so wo mu adwen kira wo mu kire nie sen na hunu no I am say obi a onye ade no mu ififi mu yie no obeka ne sa because you feel say anka aban no ewo dodo ewo parliament anka abema ne niama akonenim ntemtem but yemfa ya dwinku iche kaka the 7th parliament niama bebre na ekomu esia no niama bebre na efifa mu in the 7th parliament because na aban o tiso no na our majority in parliament tini bibi o di bebia no na wagada ni majority for no matwa fam the minority can be woman can be no matwa fam na ya twa fam na ya chulo afam ka na ya chini ama fam
eko wie ewie no ehu sɛ saa na de na yɛyɛ no ya na yɛyɛ ho afei na ayi ɛka na amene ne yɛsei nyɛma bebree na ankɔ yie nti no sɛ ɛka sɛ de biara de aban a ɔte so onya majority a ɛyɛ a na ɛha adwen kakra na sɛ woyɛ mfimfini nipa na wotwe nneɛma mu a wotumi hu sɛ yɛnya opposition because parliament adwuma no sɛ obɛtumi ahwɛ nneɛma a aban no ɛyɛ na ɔmɔdi ho abobo ɛno ti na yɛn nyinaa yɛto aba yɛyi nkurɔfoɔ baako efi yɛn mpɛ so sɛde bɛyɛ a ɔmo akɔtena mmarahyɛ bedefie na sɛ yɛde budget no ba a sɛ yɛde bibi ba a na ɔmo nso ɔmo de ɔmo adi nkyerɛ aba ɛwɔ saa adeɛ no so sɛ yɛadeɛ a ɛde sunsuanso bɔne bɛbrɛ yɛ a na ɔmo ama agyenkyerɛ ɛde akyerɛ government no sɛ yɛsrɛ wo saa adeɛ wei a ɔde ba yi deɛ ayɛ sɛ nti yɛntwe nsan kakra ne nkyi wadwenkɔ e-levy no so e-levy aban de baeɛ no ɔse o memehwɛ a mepɛtwitwa na mede ayɛ sei nti mede mmara bi aba mede policy bi ba ɛfrɛ ne e-levy na mepɛ sɛ meyɛ no 1.75 nti mede aba abɛtu m'ani momfa mo nsa nhyɛ aseɛ na ɛnyɛ yi ɛna parliament bɔ sɛ no adeɛ a ɔde ba yi amanfoɔ ɔmo ho kyerɛ ɔmo dada nti ne sɛ ɔde 1.75 no ba ɛbɛha ɔmo nti ɛbɛyɛ a twesan na yi so na yɛ ne sei ansa na yɛtumi ayɛ yi ɛbaa ne saa na ɔmo di ho abobo saa sɛ yɛɛ na nka aban na ɔte so no ɔwɔ absolute majority a anka ɔbaa no 1.75 sɛdeɛ ɔde baa na anka wɔpushi afa mu ama no ayɛ yi but ɔmo di ho abobo ɔmo yɛ protest ɔmo yɛ sei amanfoɔ de ɔmo adwin ne ɔmo adwenkyerɛ ɛhyɛ mu saa no e-levy no ɛyɛ dɛn yɛte so ɛma ne baafɔ wɔn ɛno ne adwenkyerɛkyerɛ a ɛsɛ ɛtumi wɔ parliament but the parliament antumi anyɛ bibi saa na biribiara de bɛfa mu yɛwɔ majority na yɛde afa mu huu yɛwɔ majority na yɛde afa mu huu a ɛndeɛ na sɛbe parliament kora ho nya so deɛ mekyerɛ no so there should be checks and balances ɛwɔ aban no mu ɛnyɛ saa deɛ a sɛdeɛ yɛkɔ no yi ɛbɛha adwen bebree nti no me when I did the presentation no because I said anka mewɔ opportunity no bi mu a anka I will visit another House Parliament on the government of Ghana. In Ghana, and can be sign another House Parliament. It is say almost so much Peter Kremu, no one who said Omenya majority in Parliament, which means then the NDC will get the presidency, but NPP will get the majority in Parliament. I think it would be good for us for balancing the act. Well, for balancing the act. If in a band is Anna, put the Yamanaba, if you feel move a boom ye, I should move a boom ye, and no Ebema yet to me Akoyeni. Now, make us say, Minya and Kayabinya Hans Parliament in the Yino. I just say there are some benefits about Hans Parliament. If you know, how do we ensure, say, that benefit, you know, the big to me, Arabic, Ediama, Ghana. If you are no Hans Parliament, it was by sheer luck. And you'll be in a transit to say, Yenya Hans Parliament. Yankupon Gasani to say, and all the three. But how going forward, you know, the big meeting and Yama to form Yaka say, Mumaya Fancy Shabin to say the Bear, Ediana, Kunyana, a war parliament, you know, saying a bit Yashi channel on proportional basis, on representative basis. Say the Bear, any Pabaco, and Yano de Brea, my name goes to say the Bear or Babaya, Tintinity, and also Babaya, dictator in government. Say Bear, anytime you come to parliament, you need to negotiate with people. You need to talk to people. It means that if at any time, Bibi Nkoya, Omo formal negotiation table, no, Omo Nina, Uncle Ben Kroma, let's say, then, as I say, you go and negotiate, and then you agree, baby. Say, I know this idea, I buy back, no, absolute majority. Can you say, policy deal the baby, say, Nippon Kwan or the Before Mudia or the Piansum. Okay. Yera ma yena sepa ne nchirichirimu a wenya bre ene abotra chirichirimu kama ede ama yen ti to you ne de wo kan se
yes obi betimi anya one or two issues with hang parliament yes experience in CCR no but yentimi nso underestimate adwuma a wɔn aba bɛyɛ aboa ma ɛtoɔ bi ne bosia bi yɛtimi atetetete so ɛno nso yɛntumi underestimate nea wɔkyerɛ no no. Okay. Because the one thing here, okay. Yerama yenase ni emfensi na bibie ni ensamra nchen bi. All right. Ebusia ye ni Ra Clement Akolo or a communications officer the ma Parliamentary Network Africa and ye ne ko twen enkomo onro de no so ni begina na enkomo twe telephone de no ye DSC ne nyame ya adoma wo kyena ne ye ntumi anka ho asem no eye Ghana Commercial Bank wo mo coin gold coin o mo de ba no ye behwe ne yatumi adi mu nkomo na wo se ye nyina ye kɔ na ye di dwanto akokoma na na apia mensa na ye nyina akɔpa ne kyɛw abrantie hura ya bɛhoro no abɛkeka nsɛm akɛse afa ne ho ne dae so ne yɛse yɛ kɔ akɔfa de yɛbɛyɛ adwuma deɛ na asie ɛne tie bɛgye ho nkyerɛmu Jubilee Hospital so na wɔse me nka nkyerɛ sɛ apɔmuden ne deɛ ade ɔmu yi ho adeɛ papaapa ɛne nti wotie me na wapɔmuden yɛ ayɛ bibia hɔ afo ani kyerɛ mu Jubilee Hospital na ɔmo mpɛ wo nhwɛ ne yɛgye wato hɔ no ne nya botra hwɛ anaasɛ gyina hɔ no gye deɛ lab test ahodoɔ nyina ɛbɛyɛ ama wo yɛwɔ pharmacy wɔ haduru bi a wɔsɛ wo nsa kan wo ba wo nsa bɛka yɛwɔ antenatal care postnatal care nso wɔ hɔ a ne nyinaa wo ba yɛbɛtumi ahwɛ aboa toto nneɛma yɛ kama ɛto deɛ yɛde na wɔse yɛkɔyɛ operation so ɛno nso yɛbɛhwɛ ne ayɛ ne kama awoɔ ka wo yere afa ne bra hɔ wɔ mpra ne fa ne bra hɔ girlfriend fa ne bra hɔ ultrasound ECG scanning machine so ne o abusua ifiri ti so kusu na ase baabi a yare ne hyɛ bia yɛyɛ pia hwɛ wo ama ho atɔ w'ani ɛna ɛha wo a mepakyɛ wo ba yɛbɛpɛ wahwɛ wo sen so saa canteen no ɛwɔ hɔ nnuane no yɛnoanoa bebree no wɔ hɔ no mu ɛyɛ papa insurance yɛgye aban deɛ na nkrankran deɛ ɔdan boabo amantran samsoɔ no so na bɛhunu Jubilee Hospital 0244 575799 ɛna 0241784645 mepakyɛ papa yi ɔso wayera ne ID card in fact ne wallet ankasa ne wallet no ID card hyɛ mu afei ne document ahodoɔ bebree hia ne pa na no brada no ɛna ɔfa ka free ɔdan NIB bank n'anim hɔ sɛ wɔbɛsi wɔ Adotɛ junction obɛduru ya ne wallet no ɛnka ne ho nti onim ara sɛ tɔ kaa mu o sɛ tɔ fam baabi o nti wadaworoma sɛ uhunu ɛyɛ wallet a ID card ne wɔ medin a wɔ so ɛne Kingsford Anomanya mepakyɛw uhunu Kingsford Anomanya wallet anaasɛ ID card sɛ da baabi a wadaroma ne document wɔ mu no ehia ne paa ɛne nti ɔse onsa ka ne saa no a yɛ ano afrɛ no ɛwɔ 0551 556 481 0551 55 6481 mepakyɛw uhunu ɛyɛ Kingsford Anomanya ne ID card anaasɛ ne wallet ya na wayɛ yɛ mmoa ma ne nsa ka ne kama enti madaro ma momo ayɛ na Kingsford ne nsa nka ne wallet no document wɔ mu na ɔsɛ hia ne paa ɔno no deɛ no so ne yɛbɛgyina na ɛnɛ som no nso yɛde aba awie yɛ mo a mo send message ba yɛ dɛm ase o onyankopɔn hyira mo papaapa